crop ya asante kotoko hene asante mewura ampemba sei ye be ma ne trinkwa fie aduonu enson watoto ama ewiase afa na nyina ebehia mu kumase se wo ya asubie wura wo ya asubie hene no na eye makono no enye basabasa mu ye ka so ya asubie hina ana ya asubie wura bibi kokura so mu a ye mfawo bibia ye kroje bibia ye kama enoti ye ma na asa tu ampemba sei ye ma ne trinkwa soronko sokora na nyoma enkonko nanem enne eye SOMPA Asem Mpe Nipa eye asum courtro hwehwemu nko a Prophet Joseph Mensa edadwoada na enne asem awofie ha no enya asem kituwa o enya asem kituwa o na ebekwa aduamoa ho na memene da nyame sofo a otsini din no memene da nyame sa papa we atade fita nko a na wo hye wo se ni sika yira anunti wo de tomrantie bi so se kan ne kan sika no de emfa ba bia sa mrantie no a ye hwehwe mu ene na abo twepepepe wabra wodifo Joseph Prophet Mensa etna se no efshaim mrantie bi so mrantie ne se da bi omoso omo ntiase enunti omoso omo wo bi kan omoso ewo bi kire omo besan wo muti ede ya so a prophet so beba wu tie na hwehwe mu no ano odene pa SOMPA Asem Mpe Nipa amafo so 93.1 ye TV no ankasa adwumadie no ano ne abogafo ade YouTube no monkoso hedi abehu SOMPA Asem Mpe Nipa ho obi ka kira santeman obi kira santeman ene anwumiri na wochina dade ano ba ya den ha odifo obi so obefro fosu ani sana SOMPA FM odifo obi so obefra mani obeto sey amame na me to challenge aman so ye difu kase pa wo krom ha na wantimi amfra mani anto sey amana misini hu men to sebe kura so wantimi amfra mani pa misini hu so ye odifo na se ye nyame ye som ni bi pa dia eno ode ye adwuma pa no so obefra mani dia ne oboa ifisa no kretro do ne ade ye adwuma no na se ne nyame foforo bi kura no so kura wo boa ena meka kire no no akina odifo ne din ni ba bi o ye adwuma nyina de betudwa ewo kuruma waje amanfo sika so odo mu tukwai watumi afo mo anko enya nto anya ntuafo mu sika ma wo mo ye ko kan ya uduna telephone so odifo akasa nyame anu didi atem meso na nse so mahuna man meko ahemfie di matem adifo so so mo kire kwan kura susu didi atem enu tichina odifo ne din nyina bepie uye difo ayo odifo krojen enkofa adwuma bi nka ho ha ho ochina sasem no eye fresh eda fidie wi so de nkwa enka Ghana man ene asante man na ko de be man fuza ni aka ya no mu ani enkai semina na tia sanga exam le program ko ye ne chense fu ye die bi wo kura ma ye che de den ne de de deja ya no bi be frɛ wani ena asase mi na meje na mama obi o me no ya na ewiase ye me nwanwa se wo kan sem papa na onim so di bempa to me be ne betumi ayo bi na ye kan sem fanto na onya botre na ye kan reality ene de yen kasasa o ene de yen kasasa nche ni fo be fro fo so ani wa cheke de owo ene de yen kasasa ye besa ajobra obibi ni no nte ase ya haifi o ma men chance ne mfa bibi antu ye encha me bodi na mu amu nyina be mu be edi ya yenko na nsem na da no soso okay yem ma men trase na yiwura mu tentempa ensem a ewofie ha no ye kase SOMPA FM enya asem ketwa na so so yemfa mo hwa ne de ebo djuada o hwehwemu nko a we ye Asem Mpe Nipa ekotro pepesipe ni ade amawo sei na ekro na ye hu ba bia ye kro kama pa producers ye no matana sei ye ko na ye de akoya nim ma me mo akwaba ya eja oba pampom te sei pacho nyame adom udin de sei pacho efrem agata firi hin na ba ye pacho mi firi bantuma pacho okay no bantuma hene so ho ye fe ba fo ho ye fe pa ukrom ne he pacho mi firi nintin ose
The free 19. Santi 19. Nipacha. Mampo 19. Nipacha. What's your friend say? Agata. And you only make a crewana. Hey. It is so much dance now, son. I didn't know whom, sir. The classmate been the wee and in Queen of me home. Oh, I see. Me baby. Ajamai. Ajamai, Sebia Kusebia Yado, dear no Yan and any. Biniano. Now, Papa did be me, Papa, the teacher you went on a crowd one and oh, your friends here. As I say, it drama for sure. Why you are the coffee number? I was soon at Mammy Fiabohema, Africa, and Tiafufi. Hono, we are not going to be seen in taking my back on. Mammy, what was them to say? I would have been die, Fusu Abuaji, and my poundful say, Yenny be to me about. We don't have our chauffeurs, and I don't know a baby of Queen and us, some of Mamma Queen. Me pacho, if you may take Master Bantama. Will be a name say, me bomb home within a major pussy. Me quadre, but some more days, what or dear, we are dear Juma. Me heard you, mother, me trap brog, me tone, so me tone Jenny. Iti, me ye prebu be into me jebosiana. Na me de call home. Na my ye Juma tree, na me call GB. To me call GB na me de ebeto a day. Yea. Iti me de bade morning Saturday. Ena me kwa ye Sunday, a ye no me call me to me pum. Tis me kwa ye na sana me call yale into me buy a Monday na me call hospital near J me to. Tuesday, Wednesday, me buy me press scanner 90 million. SOMPA be a first scanning in every day. 9,000 Ghana cedi. Me pa try. Na sa wo ko so tu punu ni. I me kwa ye me tu punu but me buy na me kwa hospital na me kunu wo dem ho. Eti me japono ho e ma no no se wo kwa adwuma wo japono ho ma ye baketwa. Wadi mfie sei. But wadi mfie du. 10 years. Me pa try. 90 million. Me pa try. Ko je ne bange. Pa try me ko je na Sagana. E na aso de beto wo dem. Pa try. Na ne oje ye kamane ka asa hoi. Na ne ka hia wakwa ko yi wa de. Ana uni account ho. Ya me de ye ma di nti. Usika ta yira. Ai me sika ta yira but enye sika kese te se de wie no. Dia eso esesa sa 9,000 years say. And the 500. Na no ya na upa wu ana upa wu. Ene de abaya bi wo fio ntimi bone hanya na wode aba. Na we yira na baba wa no ni hobi. Me pa cho wo ho. No abusa no. Me bisa no o se wo hu ye. Ena me anso me hu se that time na wo niska wo no ho. Nti we ne de ya me fence su no. Na sa baba wa no osika no tafa ana wafa ba akopɛ. Watafa. Wadi mfie sei. Mfie dunkru. 19. Pacha. Oye di adwuma. Menene ne tonje ni. We su ye nye. Enka we de ka wo pɛ dia. De wari kɔtɔpɛ no. Edu ba bi ko de wari kɔtɔpɛ no ko we kura ka nse dan adwene. We de ka pai ne so a ne se de obon hanya no a ana we de wababa o se ni ne ho. De wono akura yo se ma ga na sika no nkopɛ. Ma ga na sika no nkopɛ. E na wono so ofesika otwim. Omfe ni nyina ne koro no ofe. Na chese ne ho kyere no. Akwadi we no kwa akotwitwa age ne ho. Na we no de wafa ni bum. Bakoro fe ni nyina. Mo dem oni pasen ne wo. Ipa chao e da na nkasa me ni mi kunu ni me banko anetim but saa tam no na mi kunu abusuafo na enye ayi no nti edom bebre ba dem ho. Neska no so ho. Neska no ho. Da do ada na kura me da hospital no nipa ba ho but na me ni ho. Neska no so de ayi no fa wukunu ho. Me pa try. To mo be da nim. Ba ko pe ne be da ho but do ada na wo mo be se akọ mo kurum no mo ba edem ho. Na enipa sen na be yi no be hu wo mododo. Sa eda do ada na de me ka se na me wo ho a mi but edin ni be wo ha mitimi abo. Hey. Asemo ya ba o.
na sesi a no oba no wo 10 years no ena wukunu ena baba wa no so ya na obo hobosen obo hanya no de ama no aka no kore no watima wono so ewo fie hobi nipa cha ena ho abiem nipa wo ye furo ho no kwa kujasi wo ho ena ata ewo ho ena ono boatima na boatima mama dem ho ena mi kunu ofase ye frɛ no kwame ono so adi fie sei wo WSS ukunu ofase no nipa cha wo WSS timone ne nete nipa cha ye ne nete but ma kosile wo bi one ne da nti wonta ama me ho nti o ma me kura se mi misa na me se mi bisa no didi matemo a me na mepe na se so far no ukọ ayie no wan hyeda masu fie saa yade saa duko saa asupiti nya saa me beda fie nti ade chi ahomache na me ko na ba ye wan ko hwe ba bia wakoma wo no se o mo kan se kura mi ampa amini SOMPA ba bia wagya pade se ho na wakoma wo wan ko hwe se sika ne da ho me pa nti e ba ye na me ka che me kunu se onfa se scan na me free se no bi na wo yiye enu wose de bi na me se onfa ma me da wo drop ni but you hwe wo dem mu nyina ni wo no ei no mo kan sa wo yaro na nsan kosoro o check your pressure misui ei tiese sika ya ye be pa chira kwa ubebu kunu di wo mana me pa cha ubebo me pa cha ono asebo ai wono na me se me bodua e no ka kire me se me mra ha na me ba na me hunu na de me pe maye eti na me si mu se me ba he man kla obia but me bedua na me frɛ ne se ma ba ha a du ba bi na ko ba bi akodi adura ye nti na me ye ne sa nti bedua ma frɛ ne se ma ba kodi adura ye nkra ye san hwe ye chi to aya de se wa modua na wa ba na nso so no edua bo no ntwam sa ya bona wo kan twam sa we the bible no kwafo obeba ni aye hwehwe mu no wat na umfa obi ansusu wo adwum so won nya obefa esan se yesi onye obeye eyo tainti no me mpesa me de madwene ebebu obi anti se me bodin na nipa no a ene ye wono a ena nyes eyira aye no madika akoba bi kwa ya ka kire me se ebomi kotodwem but ye nka nipa no kwa no kire do iti me mpese me de madwene besusu obi anti se bible no kwafo na adawroma se wo ye na nipa me boni dia ma me na kire se ye ka se bo kotodwem dia mi ofosu abo agema hunim no na je se ayefo no obi ane fa yo yesi bo me kotodwem wa kotodwe sa na ye ka kire eni ababa wa ya otwetwe sika mkura no se nyi okotodwea wono de wono pa na bemme kama koma to ye mwate SOMPA Asem Mpe Nipa no court no Prophet Joseph Mensa ododo bribri wono ne da no wono ne hwehwe me de me ni bia e odifo bi kura so bi fra mani me to mani a wono a Panama Basin Transit ye maami asemi abre ko pa se wo kwaji sika na wo de akobo sesen akosi fie na dachi bi wonya baby enemy kunu ne ma ada ye maami di sika batu wo group mu wono asom SOMPA FM me ma hu obi a ne sika yira wono anim se hye ni botom na afurato no gina fa akoda so atu ni botom hu bi pen ene ma mo ba obetu odo punum nyoma nyina pacho ye tu wa de me nyina hwehwe enso ba bi ade to anim so ade to ha ma hu obi ane sika ira no gina fa ko tutu ni botu mama ade asana pen sika so anim za ira so wonam kwa yisu sad wo be fa fa ko dada eya semu Ghana Energy zanka for you that deja go for okay Prophet Joseph Mensa Bible no kwa fo via yema prophet internase we picking nine we Asem Mpe Nipa kwotro utwumutan sabde no
ye nka so bia fu bi sika na emum prophet Joseph Mensa de Bible no kwafo obehu de wafa asem o ye ma me waboto na 90 million a wo beton blog ne iPhone pia enya asem keto prophet memo akwaba mejo so opanyin katachi na bibia boko de o nyame adom bibia de prophet atadi so yesu design ye kama ebi kama de no ebi ka ho muda ho papa na si designer ne friend say designer no ni din class me ref SOMPA FM prophet enti o ye ma me ni sika yira kobo bosia wa asa 90 million o de kwa kusi ne dai na de beto he na ayila de beto ne dem dad because we know we ho no a o this ka beto ne dem say baby o de share ne ni na apaso we dey wetu wetu dem onyo manyina aso betumi etu utu na na ka ho ena make say wani twa say usika ehwe oboto ba fira to enso betu boto ne mu ato na say a case bi aba me hobi no no ma mi ni kuno bi abra mo e friend say 8000 ana de mama me ne say on fan to ho say mama ne ko no Bible mu no discussion ada no amfa nsha Bible mu ono de share exercise book na dwen ne say Bible no de ahye ma me ni papa ye twa mo ho de mo more than be a month o mu hu sika no na mo buy am hwe na say Bible ni sika ni da de mo ho book na o de to book no foforo san aka ho kohwe ya de share exercise book no enti atam so bu ha be ka che de na me de to ha ne ya maso nso na bebi o de to ye no ene on hwe ho ye okay enti ma me wo sika no de buy ya na ayela once I walk and na me efe na me banti chile muye na me hunu se ne yete ben mic no me pacho me de e ba beto nko de ni fiada na me de ba e de mo me menda eti me menda na de eche kwesiada na me kwe ye kwe ye ni me tu me ba pra me de ne koja na danfo me tu ti me kwe ye na se no kwesiada na me kwe ya le ti me ba ye no manda no papa and I'm a solical hospital near Jane at all. It's a Joada, Panada, Ukuada, the buy and maybe face Ganes can any. Yet you Ukuada, I mean, who says Canon, Ira. You should share to them 1 year men. May you be I am the idea to baby, I'm a rate me 20. And my yet to them 1 year men. Say beer. Maybe I too bad before friendship. Yeah. Now bag mo na wo dem. Paper cho my chiche I'm scanning United for up and the share policy. One I show me share the bank ho. Me be fee no na me be share. Am an I fe. Take off. I shall be good. Baby how the two ya no kwa na ho. What dey to dem? Paper cho me dey me imagine mu dey me say me dey to odu. Baby man ka sa wa dwenem. O ka sa wa dwenem na. Important na de to. Baby a de to. Ti an ye be hwe. Nyoma ne be hwe se osika aye lampa. SOMPA ya be ti se hwa na afa. Nti fie no hwa na wo fie ho. Paper cho me kunu ho. Me ba ho. Me kuma e ba ho. Ena boatima ba ho. Test ba ho. Ada ye hotel. Patrol enye hotel but I say me ton ade ni. Okay, Mpe Nipa. Wo yina wo hu 90 million no. Wedding patrol dey. Na 50-50 ana say 2020. The patrol na 200 cities. Na 100 room na 50 nso. Ti afra. Asafo sika. Ma me hwe se sika na mpa. Se ma me yotie ye hwe se ndi kan hwe se ni sika ayela. No wa bisa wukuno. The patrol. O se da. Baby o pe bi on fa nko. Ya nko bia. Se wo kra na. Ka se o bodua na ni kro se mu nya aduabo no. Ma me mra ha. Na omra hansa. O mehwem. Anu ma me. Na o ma no de hin na wiawo. Me ma no kwa do wo sha wo ni ho kra. What man the day we aska. What man na wiawo. No ya wo dan. Patrol me ne ne ton ade. Ananti ade aton sika mu no wia. Ya bange bi. Ya bange de. What man akra do so ko twim. O twi bai no we ja bi. Onya akra fere nyina. Ma me odi ni design.
Pache from that. Akwapa no kwa for mama agata na ti ho no. O sin Crawford ni sika for baby. O hwehwe ni sika 90 million akwa Jeffrey Access Bank o say Asa Bank. SOMPA FM. O hwehwe sika na wo hu. Akwapa no kwa for. Ye pesi ehunu say mama o so di ni design. Agata. Mama agata ampa se ni sika yira. E woni dan mu. Aso de to wardrobe nim. Ni sika yira ampa. Emra mi sanifa. The sika anyela ya enko benkum 10 ai mame ahade wo ye wa de ahwehwe wa de ahwehwe niye usika anyela ai Me pache odifo ene hwehwemam se bi edade mo na me wi asine ho odifo fa ho se adibra bam so nya kodi abeto de se media me hwehwe be bia ewo Mama usi udi ni design. Akwapa no kwa for mama agata ni sika no. Ewo dan mu ho. Emla me se ni fa ni ho enko benkum tented. Ewo dan ni. Usika no dan mu ho. Obi amfa. Hwehwe wo nyina. Hwehwe ni biem. Kwaya research. Enye nwanwa se time woni abre no amohwehwe wa wi no. Obi be fakulty kwai dia kwakoto prophet yes obi ne fire no asade yakoto wa mama udi ni design bi mama agata sika ne pese hu se obi afa mama agata sika emra mzeni fa obi amfa ye enko benkum obi amfa sika no obi amfa e bo dani be bia wo de ato na wani apaso bo moden ne kasa ni meteso se ayire fimbo ne so ya hwehwe mpa bo ne betimi ahyemi Prophet se simple no ka se wardrobe mu kra nye ho ne se ode ato Prophet ye hwehwe se akosi ya hwese obi amfa sika no Prophet ye musa se woda ni mu a akwapa no kwa fo pese hu se o se mama agata ye pese hu se mama agata sika no e woni dan mu ho emra meseni fa ne ho a enko benkum tentente e woda ni manu kotuna nyumle ohu ontwen ma ade nchi sa sika we ye nhwe no odi wadwene kwaso sa wo hwe sika na wo hu ye yi ya dwene free so ye hwe na wo yi unyoma nkakra wo yi we na ade ato ha wa hwe ye wo be sika fra se ade a wo be ye no we drop ni mu no bra wo be hu sika no na beka sa hwe bia na eda SOMPA obo aso ma me anyi lai obi amfa sika msrew mami agati mesre se o se di usi kan ye no se ka ko bu din bia eni ke yakofa asem foforo aba nti mfiri ne nkosi ukwada no koto bo ase hwe wate ye wodi abedai ne sika no ye bepe e de amawo ne penimu na se ye sika nyirai e wodane nyanto bo ase wate na hwehwe dobo bia wachekere na se de mrafo dum sikasie me wogidie sika no odemo bible no kwafo akasa fate di be 3 days time no to bo ase hwehwe why okay ya mami agata wo firi bantoma na nani abre se krodom se de osiba nani asi abre no nenso so no Prophet Joseph Mensa bible no kwafo si da bi sika no nyira afina ke bomo de bedomo suko ya bubu din omo ba ye nyina nenso enhira kan nyame se ya ma obi adin afa kro no anto no so ababa wa onim hwe owia no kra no onu ankasa kra wa mo ababa wa din wa fidie so aye mo obi adin enti anti agata ko hwe wate nyame dom so be hu kwai na bibia akokama eye ni bire no ntino prophet ana ye hwe so obi afa asia o da bi obi amfai sika no dan mu ho o da ne obi amfansie yo ewo ho aga ko he wate ode ntobo ase ka ho a ankodu Wednesday obefra mu aka akire okay prophet etiu okay ana ya jwada Prophet Joseph Mensa hwehwemu o wodofo asenchechenche ba ko edakire yankoko yanim yako yanimu ano no enene na wotwe na sofo bi efri aduamoa ebaye se ni sika dadem kura no na amanfo akwakofa na mibusara se de pono safo na mu ana o se safo no beto no ma be yi ba ko afri so na je se dasani ene fa ni sika sa
na yedia wo kodwade pepi no ni sika no selezi ehonwo no e woda nim ti no ba bi obekobia ni sika di akiri tu kodwade kra wono aso na kan ye mekone a misika na kame ho wodwade na mrantie bi ni ne bebo nkomo wa abla na ni sika no da adwaye no soro na wodi ne fun ato so anoti memne da nyame wo se mrantie mienu no ene be fa na mrantie no so ewufia ha omsusu omu obi kan omu obi kire pempi no ye nhwehwemu esa no a gidie sanse ye ni nyame enenam anoti no mrantie no so ewufia se omuso ewobi kan omu ewobi kire anoti yama memne da nyame enso emrei na pani ye beba ho wate wo kire ba bi ontra ba ku su twa kokko se chi adapa asem o asem twere dwuma ne atemidie asem nanso so esanse eyi nipa dwuma ye yonti no atemidie ni bibre ya na yaje enso amen kakada yakwa ya nim yanemte ena yeko akọ ena ye waduamoa ene memle de nyame waso oye sofo SOMPA FM ono wate na asore nanso na asore nipa nim ono ko a ene bone mpaye na chese ono ko na epe heaven ede akoro asemosi waduamoa emrantia bible no kwafo chi wo mo sesika no wo mo ono omo so si wo mo obi kan omo so wo bi kire SOMPA Asem Mpe Nipa no medical catcher say system improvement me ho ase dwumadie we ni ade beda no ani apɛ ne pruma sibere ne de ama kama ya ni prepare ye bu aduponko mu ohwintim prako ye ne atibunu na ye san ete kokɔ ye kafita ne ya sai akatuntum ye SOMPA Asem Mpe Nipa ye kɔ aduamoa odifo memo akɔ aba fa opemi kadache bibia bɔkɔ de wo tumfo katache Yesu na dawro ma meti apoti se sisire kwa brafo enene na wɔtwe wo de wasɛm ebeda SOMPA Asem Mpe Nipa na ye hwehwemu no kyerɛ sɛ mrantie mienu bi ɔmo no bedi nkɔmɔ no wo mo na afasika no mrantie no wo fia ha ɔmo obi ka no ɔmo obi kyerɛ adano asɛm a wo bɛka kyerɛ bi ase amansan nyinaa sɛ wasɛm ni ɔmo tie bi ma ho ende se ne obi etie bia untimi enhu ne yesu ikra ntimi nkyere bo wasem na de ba ne tofa na mrantie no embrem ye tie o menu amo ayesi mo ha na me wa dware ene meme mi ni begina menu aba ko fie di mediedi no bo jano mo twemi sei na no so me begale a mi sika da de mo a me ko na ya teso enti bena mpa me di mi sika me ba dware ho te bia sa na me yedo ti be dia to adwane wo no sei omuni mi di nkomo sofo ene ne betu foundation afa nti omuni na wo frɛ omo adwuma so omo ne betu foundation na bi omo ba ho me no makasa dada de but we de na na kasa de ene mo oba ho ba wo nkra ho ma wo nkra yi bia ene wo yese ono nko na ba ye wo ni we omo din de sei we the flashing ene we di ata okay ndi omo chemi se na me no omo yese na omo fa se no ina me de me tuzo ogu mo pega me tena de no na me to ano woni fie ti ma me wo friend ma me George na mbusa ado se wo we no so ba fie ha wo hu ni de ti me ko ba we fa na ta na ze friend me phone na me phone ni sika me dwale no ni ho no mo na se usika no phone nyina no ni pa krofa koy yes okay ti wo friend no phone no bele esi obi amfa na se me ko fie 10 minutes time phone no timi du fie no wura adama na mtekr na me ben mi sie ni mo ambase ntimi nua na ni fie ni me fie bo ho na me kana sami na o makwaja fo na to besi ena me de che kwa fa fo no efiri adwaye ade ne so aba be to ba bi foforo kra na che se dasani ne fakoto ho yes okay enti mi pie no a me du ka bande bi bande de basi na wo gina ho ena wa so sofia so wo hwe me na se amoba ho na mumogu ya ni misika ayira enti na be pemo na so ma mo fie ni me ko ho na ma me ni ho ti be ko ya oba bi adwuma fa na ta na mi bu ni dia bi amanti mi ko butu aso ti be ba na ni me ko abranti bi na o ha bi de fe no jamna wo tikube na me ko se o mranti we yo no ba de na ba no
na bɛka kyerɛ sɛ ɔmo ba me fie hɔ na ɔmo ba ɔmo bu yɛ me sika yɛra to ɔmo sɛ ɔmo sɛ sika no wɔ ɔmo hɔ a ɛna abranteɛ no kasa bɛn no ɔmo kan me du ata ne fie na ɔmo trɛse me ɛna ɔmo ba sɔfo kwasi awo na atoma fɛ sika no wɔ ya boni din ata wɔde ata sɔfo kwasi me bɔ odua na ma no kwanya sɛ bɔ tina nipa wɔ ne yɛ bɛdu to obi a yɛ sɛ ɔbɔbɔ dua no wɔntumi a mo dua no ata no na sɛ wobɔ dua wɔ sɛ ɔbɔbɔ mu dua ɛna wo ma ne kwan sɛ ɔmmɔ aane no okay ti wɔyɛ wɔntumi amɔ ntumi de mi sɛ ade no wɔ hɔ ti ɛni mi ɔnum so ma aberanteɛ bi ɛfɛ no kɔsɔmɔ to sɛ wɔmfrɛ me mda na sɛ mema fie hɔ ti adeɛ kyerɛ me bɛɛ kumase me baa yɛ mekɔ awia na kɔsɔmɔ to na ba sɛ ɔmo se bra ne ma aba na me sɛ me ma obi ama ade ayam wɔ hɔ me si yɛ musa mo na me kɔ sɛ busa na sɛ ni hɔ no ma de asɛ na sɔfo de wɔbɛka because saa na didi me ɛma no ma no yɛla nti wɔka sɛ bobom dua de me nya didi sɛ ade ne yɛ dɛ ɛwɔ no wɔnti ma mo dua no nti me mbɛ fie hɔ ti ade me nyum na kɔsmɔt na ba sɛ me mbɛ fie na me sɛ me ma wɔn fa me sika mmerɛ me ti ne yɛ yawada edu kwasa da me kɔto pani wɔ yɛ fɛ na jasa small ne wɔ yɛ sɛ wɔn mu no bɛko ɛna sɛ ntɔkɔ mu no bɛko de me nsuro na mo me sika ne hia me baabi a me ko bia bodyguard bia anka no o sika na sika bɔten sɛn 52 million 30 cedi okay enti sika ne hia na ko mo no bɛko de me ko bodyguard bia ni machi me ko afie na meteme sanso me ko ame de mu ana ma bia o kama wo de tie de wa sɛ mo ba me so kra na enya bia bi sheke obati bibi enti o mo baba me de me ho na me kan sa ti o pa ni ne hye me sɛ ebrada me mra ne yakwasi ada ebrada me koi me bi timfi ye frɛ ne fo me ni na kɔɔ yɛ kɔɔ na papa ni ho ni anka sansa ko mpire no ma nto na me gyae na me de kɔto edi 2 weeks na de kɔto asame me anim te de kɔto asame me anim so be frɛ o ti wo be kɔ ansa de me ro de be ma me ti wo no ene me na brefo na committee chairman ya frɛ ke 2 ene o mu hia me no mu ko no wase na ade no ma me frɛ se me bra no ma akɔ na sa obi ama de ayira na mo na mo na se yemusa mo na wo tu bobo media na wodi matan sofo kwasa mebo dia na ba fie dia na wotwatwa me dia na me na mpɛ me nyina so sɛ kumia na kenya de amekɔ tata me gusa me mprensa na me se enne ni kwasa me kofi ho ɛkyɛ sɛ ade a mo yi kyerɛ me me kɔ ade na me nim sɛ ye kaasa no bɔkɔ na asɛm bi ade na asɛm kɔ bɛte sɛ o kaasa ni ho kra me sika bebre na ayala ho ba me posama yesu na makama no atum na aga to bobom dua de na wantimi amom dua de na wanyina so sa de no ho because o ka to bobom de ne nipa be di no ho a metima bobo saafo ni nyina din na wantimi amom dua de edi adanse se ho ndi o ka to bobom dua be obegyina to bobom dua be am wogidie se ade no won ho because me ko na be di ka won be kasi ano na o so won me di nkomo no obi na machi that is say we tuntuma na we kokko be to so won di wodi no enti me de me da okọ afum enti na mama de sanka no me mama baba be kasa because me ne wo mo ye free ti no yasa me ko na cosmos so yasa baba ko ga so we de nya asem bia but me ko we ni wo papa no wa wo kini no kasa me yasa ko ka che mo be face me say so for kasa me bodo ni kwasa me be mo kura biem to obi aka me se me ho because na me say enke kromasem a be kan boko se e wo mo se ni mo ho na ka asa do na asem ko na o ka se bobom de na didi matane wantimi amodua na bididi echem sa de no wo ho ana wo no so bidi ka gusa no kro chem se no bi na machi se yo kwana wo so wonde woni no betime de me no me hu bia se obi gyan na machi wo mo ma fa usika no wachi bi pen ana se we nko na wa hye da hu se we mu na mu hu se ade no wo mu ho no bet wo mo ma be fa no de de kon de mu hu se obi a be fisika ma so no mu sei na bet wo mo no ma se mu di adanse se ade ne de ewo mo because me ma bia yira na me busa wo na ade no wanu anso obi ne me huni baby apopo ya de fako osofo na se wo bible no mu atwe no kura no ye chemical verse bi de kese wo na ade na wan fa kese wo so me de kese man fa kese mo scandination no ya se me dima ade me o se menese sika no so ken kan tworo no ye de baby kese obi a wo de me kese se wu ni hia me sika no ya de papa bia ma awurade ewo mo ujitu se wo mo me jira awurade yesu se dim kasa wo mo enti de mbeso mbe anu mpo mo nye ewo mo you me jira Jesus Christ dim na eka ewo mo ne kura da kura me so se wo mo na na wo ho a
utu nsuo no gu hu obia ni ho e kan mo ho utu nsuo no mu gina ho so mo fa machi enti so mo si ni mo no so mo so bebo mi dia o mpo mo mele se time a utu nsuo no na still o mo ni wudi nkomo ana o pe ni o mo fa machi se no mi dware ye na mi pega mi ti se no mu ni ho na me twa mo mfio na ma me na woti no fio no ko busa no wase wo hu ne ne na me ko na ata no frɛ ye o frɛ na fo no beli si ye na me ya se me ko fie tem ni sa frɛ ende me ko fie na me wura da me na me te na chese ha na gani si ano mo da to be sei na me ko fa fo no na me ko ho no me ko de me si a o frɛ me se ye so o hwɛ me na me se mo ba o ko me si ka ayra na emuti na me pɛ mo na me se o ma me ofie enti ba sa me kofi na mani ni oti me ko ngam bo bre for na bai ti me ba me se me ko ne pa be me bo ye fe na lesson o se o kwa yi o mai ti me ko abrante no ba ko ye fe no ko mbe na ko buka chense se ni se na esi ne enti o mu so mu ti wo bu so o mu ni se se no ka wo no to am se o bebo me dua na ma na ko nya to mo dua no wo enti me amodua no be ti me so mu didie se e wo mo because no obi ani ho biom sofo na so din de sei memere danya meni dinde ya wusu na edia memere danya meni de so me for de maami okay ne mo madu amafo ne de omuni ni din papa bi di to mo frem safo gale because omo nka say safo gale adai se omo papa se wo nyi ni se nyankopon na mo so ye nsankyere ne na se Yesu kro ya papa no nsan ko bi ne kwhwa amram na ntisame indi ba ya na me ma fan tranti do to bi de sofo gari no waka me se sofo ntatira sofo ko se sofo apepensan ti wajaka ti ni buja nse ade ne wajaka wa fa banku anka ho unti ene buja ade ne wajaka wa se sen ya ti ye be de be ha wo ko awan so ne so na se mi amia na de wode sa di ne to wo no so ye de wo ye de adwuma wono ya wo twabra go se de woni kromo biom ona de gari ni ma wo ya fe na Anthony o de banku kan ho anakeye pe wa ko si apepension Yesu na obe ya se o papa no kwa ya mfa papa na nase meme da nya me sabia ku sabia nya adoma ne susumi na so ye hwehwemu kakra no se wa adwene nya adwuma ampa se ma adwene nya adwuma se no tuwe won se bia me hwe ka bia go ma katolot bia gu ana ma yese bia wa otimi se enkoya behu na sa wo hwe me bia de tiwe tinda se ma adwene nya adwuma wa ankasa so bebia sana ukurofo no kanye ne yek ne se Yesu bu ka te do kwa mbone pe no oditu ambone nketo ase nti wota go be ka papa fa wa ngasa woti obi pe wasema wo kokofo mu go ko be fa de agu ba biye ne so obi mpe wasema de na be ya na bo pre ko ni se ya dwana ban pa da won fa ni tu ko be fufufu mu wo ho ka won fa ni ni tu ngam nti wota mfu de won srawda nti de bia no mu yasa ameso be ne je na bodam nya wode ya de pase de sa adam nkomu de bia nkompe. Okay, sofu ya wushu dodo no a friend no sofu geri we di kurumo ye di komo kakra wa duamwa dodo no ase na adwire nya adwuma no asem na mibusa na uyi ano no emrantia sofu ya wushu sofu geri free say sika no ho no omo so ewu bia so omo obi ka omo ewu bi ekire orofoi asem wasi obibe so betumi age so se asem aba kadachie mema wakwa aba ya fra wo sei fra mata ata pani ana kakra mata ndi free ni se betanya na anti wa fantait ni nyina samfo no ya no musunsum odin pa ba ko no sunsum be ka ho musunsum odin ye pa ukrom ne he ukrom ne aduamo anu na ofiri papa wuni no ya fra no sei sofu gari ti hono de gari no a okay pani wodi asem bi atom so sana meka no wanu yi ne sei na kure ni na ye juma na be ri oni fi ni no hono rote ana ma ko fe na kure se ni ko juma no pa ti ko fre ni biro no an kwa se na she da ye udale ana wo ka sere ni se o pese isi dan ye ni ntia mesan ho mama ana wo tro do bi ko san mama ye ka jo so ye kure ko bi na tudi e ko ba aje se munini di nkomo woni di nkomo o ko ana wo kasa ye ho na ye je wadi twama ko ye beedi
ana wo ka say no say ya em sa ho mama ni tu foundation abeso si da ni wa ana esi e de ko adwuma tu de ba ti de ko gba gba an ko ti kon si na bi ye de ni no say so bu de re hwehwe ah so bu de ni twa mu ni twale na da na fi de say hwehwe odiye ni ti no ko fa no mana ye de ko adwuma na me ko ni ma ko ta de ni hu ana mse so for so hwehwe no ana su ye de twa mu osika ayla di ka obi sai si ye ska bia na msu ye de ye ska bia e mo bi sa mse no na me we na mse na pe de so ye de ni ko fi ti ma mi fi pari am de libi ene de ko ye adwuma ti enimele de 5:36 mo na ma ko an frem se o papa si yemla na sa o papa si yemla ye nkwe e di tutene wa ko duru na papa no no de tu ani se so fa ba no se ya bi twemi fi no si kaila di se we ha we di adien chocho tan si kamlon me shia mo kwa na mi na me ka cho se ni bi sa se so fi so hwehwe ne ni bi na fo si kana ko ni na ka be se fro bi sa se so fi so hwehwe ne ni bi ni si ke bi an sa no ka je se bi ni si ke bi ya ni ko twemi ni si ke bi an ni tieba ni firi papa no aye se ba ni duru ko na mpanifu jina ono mo sa afle ono se ka the same thing say so for the bom say ye ya be twani mfe na be fani sika amata se mo hodi ni bufu SOMPA ye ka se ye de me fani sika dia we de se nya se ya no se da bi se ni nipa ni se mo fa ma fani sika no ko pe na mo ka de nche se sika dia ni ho ni sika dia ni ho no so okay ti baby ana mutini fi bu ni mutini ni kofia na ya ko kofia na yi se jo na bawo na mse sofo mo won ko bo na o de na ma se ni ba ko fo sika na de o ni ko ni te fi le ko kwa na ka sa mi bi na ba ya ma ko akusia de ba de bia to ni mo na ka se ni twa so ni fence ke bi ni twa so no de na me ni mo so fence ka ana bi ya ka se atani ko fi de ni so so mbe fo sika na mbi ni twa so na mbi ni na mi be Mirie na tu kwa kwa yeduma ana minya ke to frame se o na bi aba na o fia na ma mi frame se eja se wi abo se so fu ga lesi ma be feni sika an se ma mi first ke bia na se mi to no kura mi ma ka agenze mi feni sika bia ni die ni bebrebe ti mi fra ko tu mu ba ana ma mi se mi en ko ma no ye ko ba ku mi ye ko bia so o ko na mi church na mi de na mi ye na tu ani se mi te no radio so de maba mi se mi te na mi se no bo me na na no mo fa fo amane sa se mi na bi de ato mi so mi so ji tu mi se fa de ni enko ani se abai okay we were trying to be kubi man kan bi katachi trase so for man trase me kubi man kan bi de nya kasa sanse ekoba kobai oni no elana enam ono so ebia no so e wase bi eka ya asem wo Ghana ha o ya asem kesi e pa o memo akwa ababe mena eja udin de sei acho fem opoku agiman na din ba akono so de sei flash ni de me ni mo hwe na me nickname de e bullet okay e mo ade bullet ne frame na flash no so flash ono ane de to me ono odawroma e bitimi abisa no me ni mo hwe because e kura na e wan say me kura de flash no bo flash no hu say e wo acho se okaze atai de ti flash no kan de mi se me ne atane nam ti flash ne de oka de amami ba me se yem fe me flashing acho kada che ekosi say time amuduru ho no we de wadawru mu SOMPA FM my fi mete my bi o fe ne blood Daniel makotena ho na makohan dan meti de fie na ben my fie ti me master FM say me mane nkoya adwuma enti oba me ho e ma ye fa my no kure ye fa ne fie na ne fie on so on to fan so akoye se amansa kwan manfo bebe den e fa ho e kwan a obia e fa ho yes enti ye fa ho ye kwa ye twam yesu ye hu se o hye dwa ye kwa na o frɛ se o pese o si dan bi wo wani mu ho nti ye nyina ona ya ye mebo ane ye de ye mo foundation ma na dwa ye ne te sei fada we de wadawru mu na dwa ye ne de ono ane si na edwa ye no nka enti ne ka se ke bia ka mo beba ho a na nka maba be hu adanse ewom because na dwa ye ne de na even be bia na ye gina edwa ye no so wo kura ne ye ben ho
ekura won wa say osi ni sika da adwa ye hu say sika adwa su sika da so ye hu wo hwe ti ekura won wa say ode dio say ni sika da adwa no se na o hwe nsu agu ni ho ye ni bi twam ni ya na yafa won wa se mo ano no ini mo hwe ti say de me wo kan say ye ni fa ini mo hwe ye hu sika ni say de sika ni tie po. Okay, mo me danya me describe odwa ye no a no mu gina ho no edi nkomo no mame medical ka che wi asema nyina se dwumadi we ye ka tuntum ye ka vita bible no kwafo so e wuta ye chi dendende tino ya na me pedofre ansa na bibi besi e wo wi ase ha no na ansa na amanfo be ka se mihu yanka ye ka se bia mempe meme na nyame wabi aye ne tesai na fa hin na no mu gina poten ya pass wo busa busa wo mu kase no mu twam a na ye trose no mu ka mi foundation na mu kase obetuo no enye wo ba wo nkura trochi na mabo amane dadade na mo minni ba ko bi asifie e wo media ne nchen enti mu gina ni mu sei ana mu betwa mu fa me fie wo se wo ko so wo fa ho na ye de twam koi enti wo ye na wo so sofo de betu ba de nti bo na wo ye na wo pia ko na mse da bi nyako nti bo na me ye ni na mse me cham se me ni mi se bo ni bi ye de di e chire nti wo na kasa che kakra de that wo kase wo mu twa mu ye kwai na mu twa me fie de betu na fa de na kwa de da sei e city da ho na mfi o to bitu mi twa mu ye de e fa wo mu tulu mu ko e fie bi si e chire wo mu twa mu fa bi si kwa mu nemo na nyabo na mu gina no mu gina fie na ene me fie ne twa so ye menu aba akodia ene no mu gina no me fa me fie ne se no mu ni me din komo no mu fa ti se me na me so mko so awu enti me peda mi ti a no na me tesi mi ko ne fie ne se dia me kan ye no ena ma no se wo hu no ena me ko na ata me fra ye na phone e beli si ye enti e ba sa no me be fa fo na me ba na me shia na so sofle so hwe no but so na wo so enti o jitum dwan so mo na afo ade no kura me jitum so mo na afa o jitum so mo na no kura me jitum so mo na pana na be sentra se aye ka tutum ye ka fita de ya no ye ni be ye asem kese pa asem kese we so passe Mpe Nipa no sofu bisu odifo bisu bi fra meni na me kura me ka kire wi asema wa due fra meni kura mesre wadi nsɛmfo agyeji amanfo sika so do mu tu kwai wadumi afo mu tu pesika na bra mfie mienu akwantu be na apese utu kada che yetio meba nana ofosu be ma ya wa ya nko ba bia no okay the nation sans ankan chance tago heba mission capsule su ko na tago eba mission capsules no said ya tago eba mission capsules no Ghana for tu agusu na nyasem keto akra the nation sanka obeya adwuma na tago eba mission capsules anwumere menka nkyere wo se be ma otadua mu no emu emmere ehemu anadwo entimi emmere mu yi ema no mpesa akra ni nyina ya tago eba mission capsules odofo watenka no so wo fomu low libido oba be ma watenka na nye papa tago heba mission capsules infections ahodo no ha adwene pa orofo ye kan infections no a wanka sabe ho infections ameka ho asem no ria na amanfo bi didi agoro ne nso no betra wo ba so wo de bewo no na akoda no akoye bibie ho obi o sinsu ba na ho infections no na eye adwuma no enunti say infections ko ade tago heba mission capsules na ye kanfo ne de ma ho ya de ko ankro bia dawodofo ye nom tago heba mission capsules na afensu kura no baby etunuro wo man Ghana mu bia da no ye ko na ye ko tago heba mission capsules ye nyini free camera nim na enwoma enkonkan emfa emai 0243228296 0243228296 tago heba mission capsules na me kanfo na me dia ma krede ye ko akoyanim yanim ten na ye ko akọ eye dadwo da bia ye hwehwemu wo SOMPA Asem Mpe Nipa we na santemaji atum Ghana manyina age atum Bible no kwafo ntrase na ye hwese ye mrante no anase nye wo mu a se eye wo mu ade a ne ye hu kwa ye befa so se nye wo mu so de a
na ne sofo gari akopani sika na ya yimu ade kama pa asem nyina no obi apeso okabie nanso de wom na mayi ade apie no asem no fa nipa mienu sofo se mranti mienu bi afa ne sika wi asema nyina ate wom se da bi enye ne faaye enu nti no ne mpanifo bi abase ye ba ne aba beyi ano enu nti mranti no so ayi oma no bible no kwafo atrase twoda bia no oni jeje pani ewo dwumadie so wi ase afa na nyina wi ase amansa nyina enso 18 no Mpe Nipa SOMPA FM for you say me joso bibia boko oh nyame ado nene na wotwe pepepe na meme da nyame de na asem ebeto fusu abo agemanim na mrantie no a omoso obo wondin no omoso aba sanse dwumadi mu obi akwa ma na kire na adwene eno so omoso abeka de yewum se bible no kwa fusika no de eni wo nyomo ne faaye yetio oforesio sa asem we se atutwa na tuo betwa we mi hwem noke meme nda nyame mbra noke we nye kasa noke dabi we nye kasa we mi hwem pana members be ba na enye kasa nti noke on mi china mla me chira na ade bi obeye meme nda nyame be trase yenye yasa wa ha o na ka so trase ya kasa sa na ka so dabi nti asem we no yensan enhwe noke yentu ho anamo bia anamoto no mesi china omra me nkyira na ade bi no noke na trase sesia no mefa ne se last week pana members mra producer last week bible no kwafo approve se emranti ne fa meme de nyame sika no eno enti ena omoso se debi se sa na tie dia munyi papa ni pima me munyi ni pima me oku obi fie na krama wa wona betemu no the nation sanka bible no kwafo approve last week o se emranti na afa senyo mo na afa omunkoye de omoye me na mama omukwai bible no kwafo se wono de ogina enye kasa tinyame ya adoma me de nyame mmra na so eye no kan nyoma nsim senye wo mo omufu omuni eyo mo so ombesa ba fidie so be yi o ma mitiem dano de me wa rehemu se ne ho ebetumi eye den ene eye wukuada o obra eyokon abrabo ne bo eye bonapa eno ti ene yebete prophet Kofi Boateng enka abrabo wo bo ye beduru adifu sem no ene so wafa haubim wafa manie bim na me wogidie kese se ne ene ne komo twetwe no o nenso so se bewie nyame nenim o obra yokun abrabo ne bo eye bona ene na wotwe emiensa ye ne prophet prophet Kofi Boateng prophet no for na babiano ye no mina na ye adwuma ye prophet Joseph no kwa no edin ba ko Asem Mpe Nipa enti prophet Kofi Boateng na etwetwe komo ene no orofo ewiasen sem edoso na wakekan ya koduru se duru babi no na otu nsuo na wakwaji obisika na watu nsuo ama na nsuo na ama gese otu foforo sika nsuo akodi India fo yi ho wososo de kakra bedi wososo ade awasa usirem na no so akoya asem ebekwa akoya nchitum ne anim guase ne ade nanso so no duru babi na Nyankopon se brabaye madwuma mako anan eno so asoden kakra bam prophet memo akwaba boss bato yibru kada che bibia boko de boko Nyankopon adom ya ne ho na adi ahia yi oh be ba che ya ne prophet Kofi Boateng nyom de da tifri ni wura no se wa wo din no ekoyo me bo prophet na man hwe edin bibiri ko prophet for ha no mu adwuma prophet ya no nkomodie nim nkomotwetwe nim enene na awotwe uyi nsu adwuma kakra wona how be na wo fa mu yentim kakra how am fa mu no dia unse enene be na awotwe no enene be na awotwe ni me ka tra wo se
Esa adwuma na nyam pese na mbe yi nti ebi ka nguasie na police station anya aha ya do ko wan police ade je do ko central sa ma fi dia isa be da zero yan papa na ya den na hwo yire no ma sa wona sem ne wo afi dia wo mo a me twaduane ma wo mu di nyina afi dia mitimi okura mpie me baya beda zero afi dia na je benyepe na de wo mu kura sa me wira ko ne se sa ka na mbisu kiaskoti ade be chama ka na se ka na ye munu ade be chama ka na se me so da na ka me ka do tika no sa e wo yin sa da yin man se ka no engineer yin sa rana no e kwa na si e kwa si e wo da yin akwa na si me wan sa ka no e wo da yin na sai ade ya tia no pam se ja kom de wo ko di ka kredi boss afi dia me tuka me kwa me wan se yin no e kwa sa yo hunu da yin no mo yin sa na ka no agina me ko fai ko ba mo ka ta me se ka no inti mu no abriki ofo so na ke se afi dia me se me si me talk on straps me talk 2,500 na engine ehun kan ofo so abro eno ho komo na yedi amabre so da ye na engine asai inti wala no kwa na si ana da yenu mi na sai ebe pie hu na mo ani ya tin ya na ni sai si na wo ka bibi se wona na ato aduane mo mu di wo mo ayo mo papa wo ho kire wona bibu a me computer me de bobo ni kura tie me madam fo me se me ko akutire ma fi dia apotu fo sam de dia anga pa mateme ana so ko me de nti anga computer no kura on top that time on top say 250 anga na front 256 madam fo pa wa ye ni papa ayara ho se bo tu kwa hu hie mpa papa na me pese me busa wo na ho no wa anyia no ma me ho anto me yi sei ukwa hu hie mu no obi a wo yire wo mba eye dai na utimi didi ana sa kom ya inti yire ana ga wono no soria na okko onu mu nya bebe ebe ma ho okko bo mu mu ya biane a na mu tiri mana nyumire na kwa ndi aka na modi na utimi san ko yensu adwuma ni biem ka bun kama fam so ami bi gwa msuru me tibisu ko radio biem esan se me kwa obi fa namba na o mo an ko ya anya yi no etre na ko beti ndi ba kwa apidi ma tiano sa wo tre kuma se ya ana do tifi mu metita mintibi kwa na fie ametita mintibi enda fie ko da badam fu ho adiacha na maturu hako da fu ba bi fufo bi dafia papa to tibi so mo pa bi fie ni ya obozo obrano ayo kosa de program so no egin ni tie no won se me hwe wani mbi papa obrano yo kwamba ti se wo ko admanfo bi wono no so ayire ana ne ge bia besa na hena ni obefa se ne wa hwa ato za free ho dia wo kan kura esi manam fu bi na o te fa do no kura gu e fa no Richard okay me ko bon fa le friend siji me ko no ho ya da fa ha yi din ko ma mo an so no abayo bi ko ngo ba ya on pa me free ho na de o ka che wo adam for Richard so on pa mu free ne ko si sei sani ameti ya no hono se de hono ka tinsa na won kan o kan wo ni ina kan min pa bodi ni na asam na ba inji masatu na o kan o na ka ba to nun se me o ni se o ka tin na no mismati ana e phone call dabi so ba ye no o ko jara kwa no mu ko jira empoma ne de ti eno ne ono no plan din ko bo ya smo o ka nam da de mo nya na kan se ne pam na me kwa me beda ono be sa tere do edi no de bin kasa obre hoyi papa o jaw dai ho so babre amabre obra no yo ko ampa and the prophet say asem binti
obi ntimi na ne mpa so asɛm bi nti aposifoɔ taa ne do ma ne ntimi na ne fie asɛm bi nti na ka wo kɔpɛ baabi ada adamfo no yiri nsi firi hɔ asɛm bi nti efie bi a wokɔpie mu ne maame abranteɛ de maame sɛ saa yɔnko bi manka sɛ ne nante bi ɛno nti ma ne nna fie ha wɔ abra adeɛ asa da suo mu a ɔmo akɔkyerɛ ɔmo bɛda prophet saa nipa no saafoɔ no afutuo bɛ na ade bɛma wɔ mu afutuo a mede mu ɔmo nyame sɛ ɔmo nhwɛ Awurade na ɔma deɛ wu ɛsɔre Awurade na ɛma wɔn a ɔmo nka ho tumi bɛka ho Awurade na ɛma deɛ ɔni die bɛnya ofoso abraba a yɛbɔ no sɛ Awurade ba mu a nneɛma nyina twitwa anokwasɛm Awurade ba mu nneɛma nyina twitwa na kyɛ sɛ si ano deɛ na kyɛ sɛ wonni hwee masa bɛda zaro na kyɛ sɛ wasa bɛyɛ akɔdaa ɛka kora saa bɛsoa no kaka no kora nni hɔ kora deɛ ne ka bɛfa ne saa sɛ ɔne na mu prophet na aha ne nkɔmmɔ no yɛnkɔmmɔ twitwi a yɛtwitwi nya ha ne nkɔmmɔ no na ɛsi dɛn sɛ nyame mfrɛ wo ɛna woyɛ asobrankyɛ na ɔtwɛn w'aso ɛsi dɛn na ama ho kwan sɛ nyame mfa wo nyɛ adwuma afei deɛ mekɔɔ yɛa mekɔpem yɛ no na yɛ mate nkɔm sɛ no ateaa na mesɛ afei mi ankasa metera me mpa so ɛna mka kyerɛ mo sɛ afei deɛ adwuma no memɛyɛ nti sɛ Awurade sɛ ampa sɛ memena mɛyɛ n'adwuma a ɔnsɛ mmie kwan fa ma me na ɛkaa mede no ɔntua ma me sɛ mehu sɛ ɛka no nyinaa firi hɔ a na msa bɛyɛ deɛ sɛ prɛs na memeteɛ no a mɛhu sa mpa ɔno Awurade na ɛfrɛ me afei deɛ adwuma no memɛyɛ okay nti msa daa biam meso dedaeɛ na obi atua anka meka nyinaa na ɔno kɔkyɛ me sɛ ɛka ɔde nyamatua ma akɔ adeɛ teɛ na menya akɔ ɛfiri so nwane okay kuro wɔ ɛfrɛ ɔkyerɛ a menamda hɔ na obi frɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔtutu nsuo nti bɛmmra ɔfo so bɛa ma afei deɛ bi kɔnya kɔ mesuom nim sɛ bia yɛ saa nkurɔfoɔ no abia na gya homode me namba akɔ hɔ sɛ ɔmfoɔ no ɛpɛ makye me ɛna gya mekɔnya me sɛ abikɔ sɛ metena fie a ɛkɔ buku me anka mankɔ nso a mina de bedam sɛ bi mina bɛkɔ afei de ɔmɛkye me koraa na ɔmɛnkyɛ me owuowu nkwankwa ɛna mekɔbɔɔ obi hɔ bosia mekɔɔyɛ ɛna kwade mekɔtena ase mekɔɔ koraa nso nsuo no bi wɔ hɔ sɛ wɔtɔn nti misa hu sɛ nsuo no bi wɔ hɔ deɛ na ɛsɛ ɛne menim sɛ ɛsɛ de asɛ ma wie yaba ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔno bi so sɛ atu bie mu keka ho nti metena ase na wɔba nti nim sɛ ɔno no kɔ akɔfa ayifoɔ no mpata apolitifoɔ aba ɔfoɔ suo mu wɔ ha na ɔbaa no so sɛ na memɛgye no mebɔɔbɔɔ no akwa no kora frɛnte soɔ no kɔ no kɔyi sika ɛbrɛ me nti menim sɛ apolitifoɔ no kɔgyina kwa mu a still ɔmbaa bɛkye meɛ ɔfoɔ suo afei obiaa nkye me meyɛ saa adwuma no meyɛ wie a na obi nso baeɛ ɛwɔ hɔ a ɛhɔ a na obi nso saa baeɛ sɛ ɔno pɛ sɛ ɔru nyame wɔ tumi ana pidi na ɛde kɔɛ mesa de kɔtuuyɛ mesa yɛ wie yɛ afei de no bi nso aba ɛhɔ na nkɔ nya batere ɛyɛ ne ɔnya mfa soɔ hɔ mo saa tɛm mefiri hɔ baeɛ na mekɔɔ saa maturu ɛfɛ ɔfoɔ so mo bɔɔ me dengue baako mmienu afei de adwuma na abu mi so no matua meka ne nyinaa matua na kyɛ sɛ ka wotua ka nya na ɛsɛ ka agyae wohu sɛ kwaa na tene ametua meka nyina saa tɔɔporɔ ei ɛfie no korɔ abɔɔ mu no saa ɛnukua no na ade kɔtoɔ metua ka ne nyinaa nyɛ sɛ ka na wogyina hɔ a deɛ ne si akyire metua ka ne nyinaa wie yɛ no saa daa ɛnamtaa so da yɛ bio ɛne bakɔ no ɔka kyerɛ me sɛ sɛdeɛ ɔkaeɛ no ɛno anam ayɛ ma woɔ no nti saa kɔ na deɛ mesɛ kɔyɛ saa kɔyɛ kɔyɛ nyame dwuma no saa tɛm so adwuma no saa sɔ yee aboa sika aboa sika because also saa tɛm no sɛ metwa a menhunu baabi a mede asɔfodie no ɛkɔ saseɛ firi okay menim menkɔ asɔre da me asɔre a makɔ a medin wɔ mu yɛ asɔre no a mematem obia ne wɔwɔde bakasa mema ba no asɔre memedin wɔ dabi menkɔ asɔre nyinyame nni dabi sɛ sunday adumadwane makɔ dabi menkɔ asɔre ne yɛka kyɛm sɛ kɔrɔ kɔyɛ ɔno kɔdi sɔfo a wokɔdi afa na akora wo de wɔ sɛ sɔbɔ yi ha kora na akasa no kyɛ ne kora akɔno kɔ bɛtie
ɛno na kɔfa saa afɔde ne nyinaa baa yɛ no because mehwɛ baabi a bɛfie no ɛne me sɔbɔn no a de wo a meme siti ɛteɛ no a obi kura wo sɛ megyina wo kura ka nyame asɛm a kyɛ sɛ ampa nso ntie bebree wɔ bebree ni me ɛno na ma adwuma no ɛkɔfa saa afɔde ne nyinaa baa yɛ ɛti sɛ sia no ankasa no na nti brɛbɛn ankasa na wote wo ho ase a afei deɛ ɔdwuma ho kwan sɛ sisi deɛ miɛsɔfo afei deɛ mɛsaa so da yɛ bi sɛ no nso sɛ mesaa twi mani na ɛnɛ no nso na mesaa nyɛ nti afei saa kɔyɛ adwuma banku saa kɔyɛ bɔɔho baako mmienu mu wɔn sɛ ɛno nso asɛsɛsɛ ɛna hu sɛ no deɛ di ka yɛ di me mensaa ma deɛ tɔ so mmienu bi mu saa nyɛ dɛ ɛnyɛ mi saa na teɛ deɛ a mɛgya deɛ meyɛ biara na mahyɛ aseɛ ɛsɛ deɛ ɔsɛ menkɔyɛ no agbɛkɔ akɔyɛ ti wo fiti aseɛ yes sɛ woyɛ nyame adwuma yes na kwan a afa so a meyɛ nyame adwuma no deɛ okay sɔfo bi na wɔwɔ ɛmɛdoma fɛs no ɛma asɛm ti so sɛ mepɛ maa na nagya afɔdeɛ nam de akɔma no nti na akɔ no de bɔbɔ mpa yɛ ma me but na mekɔrɔ sɔre ne bi nti meme dae meso daeɛ na ɔsɔfo no ɔbɔ mpa yɛ ama me adeɛ kyeɛ na ɔfrɛ me sɛ onyankopɔn sɛ ɔbɔ mpa yɛ ma me okay na kyɛ sɛ ahyia mmienu ahyia nti adeɛ kyeɛ ɛna mekɔɔ hɔ sɔfo no ne ɛfɛ nsɔfo frɛ me pɛlo dɔm kora ɛfie kora tu owu bɛɛ 5 years ago na memfa ne kra sie nti mekɔɔ hɔ adeɛ kyeɛ na mekɔɔ hɔ anɔpa dɛ ɔfrɛ me ɛda boa atenyɛ nka sɛ papa ɛno ase onyankopɔn sɛ memmɔ mpa yɛ ma wo nti bra na sɛ saa bɛsim da yɛ nso pɛpɛɛpɛ ɛna mekɔɔ na ɔbɔ mpa yɛ ma me nti firi hɔ no ɛna mehyɛ me sɔfo ɛnti me na madwumadie wɔ nyinaa no yɛ ana atenatene afutusɛm ɛno nti sɛ obi te ani bi anaasɛ sɛ nyɛ sɔfo dwuma koraa na sɛ obi naso de wɔ yɛ asobrakye a afutuo bɛɛ na ade bɛma no ma wɔnyɛ asobrakye bebree asobrakye ɛsɛe nneɛma asobrakye de nipa ɛkɔ nsotwe wotiri kora nyɛ yi a ɛbɛtumi bɔ kɔwu nti saafoɔ no hwɛ yie ɔmo hwɛ yie papaapa yɛka sɛ sɛdeɛ yona sɛ wɔyɛ asobrakyeɛ ɛnyɛ ne nɛ yona yɛ asobrakyeɛ ɛno nti asobrakyeɛ bɛ wabrabɔ mu a ɛmmoa yɛne prophet kofi boaten ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ no yɛnkɔmmɔ ntwetwe no mewɔ gyidie sɛ ketewa bi atika mu no nɛnɛ na yɛba bɛwie no na ɛwɔ sɛ last week na yɛwie ne nso so no biribi nti brayɔkɔn no yɛntumi anyɔ ɛno nti prophet wohyɛ wo sɔfo dwuma ase yɛsi sunsum dwuma deɛ ɛneɛ ɛmfamfa ha koraa ɔsɔfo ɔfotuo saa na teɛ nam sɔfo dwuma no mesaseɛ obɛti saa kansele anɔpa a memɛda asɔreɛ no mɛsɔre na nka nipa timati wohwɛ wɔ mo ɔmo ba meso kora no menka nkyerɛ obia wo ɔmo yɛ a wɔse nkobi na ka kyerɛ meɛ ɛne sɛ maba no adeɛ bɛkye sɛ 10 ɛba adeɛ bɛte 15 saa na ɔmo di so saa ti afei na wotrɛ prophet sunsum wɔ hu paa papa ɛwɔ wiase a ɔfɔ so abrabɔ a yɛbɔ nyinaa no sunsum mu ne yɛbɔ bra sunsum na nkɛdi yie sunsum mu ne yɛwuo sunsum na nkɛnyi sunsum ne nkwa eti biribi a ɛbɛ happen life ɛbɛfiri di nyinaa no happy wɔ sunsum ansa adi nkan si wɔ sunsum dadaada ɛno nti na obi wɔ hɔ a ɔbɛda a ɔbɛso daeɛ no wo sɛ ɛni bɛɛ na awɔtwe ni na awɔtwe bi na deɛ ɔso yɛ na aba mpɛpɛɛpɛ ɔsɛ wo kura bi so ho da yɛ o ɛsɛ nyame ayi akyerɛ yes adeɛ bi a ɛbɛsi biara no ɛyɛ sunsum mu because onyankopɔn a anka yɛsom no na mu so yɛ sunsum anka yɛ spirit nti yɛsom no anyɛ ba sunsum mu nti so obi bi ka kyerɛ wo a ɛyɛ sunsum mu saa na teɛ wontumi ntena ewiase wei ama ɔbra ɛwɔ physical ɛma ne nsi wo yie da saa na teɛ gye so ɔyɛ sunsum mu ansa saa na teɛ na kyerɛ sɛ prophet metie wo yɛ di a wotwumadie de yɛ sunsum nnwuma nko dabi saa na teɛ fa biribi wei ɛto ha adeɛ wei ɔno n'akyi wadeɛ deɛ adeɛ wei sei na ɛkɔ anka ɛmi dwom ne mpa de n'akyi wadeɛ nka no adekuro deɛ nipa mbobɔ bra a ɛnyɛ yie na nka yɛahwɛ ɛhaw no na nka yɛapa de n'akyi wadeɛ na nka yɛde aka no yɛnwie no na nka dansi asi obi wɔ hɔ a ɔnte akɔ anka yɛbɛhwɛ adekuro nti a wɔnte akɔ no ewu wɔ hɔ a ɔbɔ mpa yɛ a ɛmfa
Enye mpaye asem. Dabi asa opa de net wode na gade kan. Anti saa na wode Nyankopɔn kyerɛ wo kwan no. Akwantra nkwa. Wobɛhu ade no. Na wode na chiwade kan wa na afiri nipa koro so. Na afiri kokɔ. Prophet amanfo wo ntwetwede ewo wiase ombaye. Sanse ye de ye nananom ema yeteye. Se ebeduru ba bi kura no. Na sabia kusabia nyado batai bia wo kama no pemfo bia wo a wabeye batai no de wo dware no kwa timi sesa na hyebre no yampa papa kwai be so anga jobu ka se bi wasna nga bedi yi na osu no mu na ngugu me pasa jobu ni mpefe san ko batai to forta ati wi so do onakopon ba ni hira omba na ni wonyam anso tamfo bon sam so de tia no ema na ni wonyam ne ye dai edane onyame amomanka anka de nsrepe enti ofosuo anka betima wo ukuta enkrabia ekuta sebrepa but uduru ha obitimi dane no ewo bi bedane no obitimi dane ne simple no ofosuo nanka anya sa onyankopon wo de form that ye na nwuno ho ene bodi bi enwuno ho nso ade enti na sese wutimi di ye na me mumbi enka mbre iye die eyesasa okay ohia eyesasa bonsam do ohia baba ho na wo wa ohia na fro no ma yidi sasa baba ye dai abedi wati no so bia be ye the prophet say obi eniye ana se wonam kromkura no a esa se nyame bie wani ya na wo hu nyoma bia tim se nipa emobo ana ofoso ohu bi kran ka ra ko eniye me koso wo biase eniye me koso ofoso wo mo a omo ti sunsun se mase eni ani no omo ho awe wonti wo pa de hwe omo amu ha omo ankasa omo kosuku ankasa kwatire do ebe be no mo sika no kodi omo a wo mu so obi pra wo zo ayipo no we Jesus yes wo tete bi wo Ghana mama adefo pi kra no omo story no kra no ense da nso ani wo dim fom enso mo kura sika se tam me nam ka metrɛ ya wade a wo de kan ho a sika ba ho da awo ho na wunim a wunim na prophet me no nanti bedna no mama bi masika mba sare ya wade a wo de kan ho a sika eyasasa be ka ho ohia eyasasa obi pasa wo bra no am ohia ba bedi wati wan pam na mfiri ho a o pam me mfa so pa akura nche wo be bi na gane hwe no fosu na nkia bre prophet asem wo ka de wo be nipa bi awensa nwumire yewu anya nsa na so wo wie na mo na so mutu sika ya sasa ohia so ya sasa onyankopon bo wa o de sika sasa edi wati o ba na dina dale na hefo na dane no ahunfi ana bonsam ata so ye se de be ya o be pa de be sa urade na kwa ba be dina ti na wo hu so onyankopon na obo wo no oni tumi bia enu ntina mo nipa bre prophet safo no nyina timi ba waso ye de wo keke kan betumi adane akire nyoma bedane se o ho so wangata kwa uni ya bedane ne ya ma bedane makati to sika sasa o hian so sasa so obi ta wa na so wa hoden esene wa na wa pam sa yedie sasa na kwa mu hian ba enti we wo bi wo ha o tontuma e wo stock kese enso angudi pe o hu obi a waton aduane gale kwa dia si abrosa me hu bi pe enti so betrim te mama ekua o asante mapo wa kese wa enti anya dia wunim no na ngede bobra dabi anke wiase anka sabe anke monim fonko na gebeti matiye but wo pa wo de me yanke o man mu hwe dabi ai wo mu a omunim do mo ye prophet wiase ade ye mabrako pa ne emma sabia ku sabia nyado omunya ye funfa wo ba na omu ani abre na kotu omu ba bi mpaya wo mo bo no mu sugu awurade so a professor afo no omu be dai onso ofosu enese bi nempa bo ni metin ba bodi pa da di bi wanya ba so obu akura wo de na mu ngofo de nka kura se a wo de no kura so yi ai obu ha na won titu nsamase okay no fosu adia eni ko na obo mpa ya wo kura wo tiwe kura nso mpa ye no kura anke dabia ni anka bible se ewurade ene adeboyemfo entam de abai e wade
wo wote ase enti se wo no so yo de boye ni ampa ye no kra wo gina wo bo no to bi bia ni anokwasem enti amfa odifo mpa ye no kra wo bo kra na utim so bo mpa na adwene bia besi utim na asem mpa bo no no fo so ye fiti bo mpa yi angade be na si asem enti bi bia ya kwankyere fa do na enya se mpa bo ni enya dwumu okay but there wo bo to mi ne etu mu na jaga de be adwuma na jaga de nya dwuma but akwankyere de wonya hu a afa okay yes who's a make at all ya wadi a wodi kan ho a ade be busum bia no ade be ye ya wadi a nyankopon abo a wodi kan ho a be ya den se de nyankopon ka fa ho obi betima bere wase okay and ya wadi a wodi kan ho a e be ya den se otamfo betima yi okra firi ho na me na abo e wo ho okay but so oni mu a ani ho atini awo okay ya ne prophet Kofi Boate na etwetwe komo ewo Brayoko na babia wo free ene babia woduro yi a woni wudi san komo no kan kan kra no akokutu nsuo oni adaje na so kropotwe ampo se me na me bo wo me pese wo ye madwuma ma me eno na kropotwe ampo de na ba no odofo o hawni amane bia no wo se bre e ya kwankyere tietietia prophet omanfo pi se de na wo ka no oton wa ye nto de obeto so ye beton so sika no wo hu obi wo so a obenya sika no ode be kwa kotua ka wode if enu akire no sika wo benya no wo hu fa so fosu asem kase fa no go bisa woto wa ye nto na gebe dato asase no nyankopon bo yie okoya so adwuma no go fa na se entu pa ke opo wo mo ton ne ma ye mpa eye ya kitufo abosumfo yi opo a wontimi no okay no no wa kwado ho din ka kra fasate ne kra din ka bokra ta ye dei edi so dada but asa bizo ni edebe ni yenim hwe eno asa ye yakogina ho nyame baye woza ade no na ga wie ka onyame baye ade ne ye nto onyame baye se topra na onu agu sampa ade ye to ye no misika mton ye no ni ame de mani bubu a sika so ye dei ati sika ye potikat na se okay ye potikat na se ansa sika ye dei etima ka bunsam nyese be sa akọ no for some man for adwumade a o ma ye dada anko mo pada ye asamu and prophecy asantem twiro nwoma no beka cho se sika won tabai adentina ekobasa sika e won tabai ne se yo kwan a ye fa so sika na sika ne ba bia ese se o ya dia sika ne betra won chen begina se wan huno ya de ne beko e be sa akọ se ba bo kan enti no ka dan ke ntia tai tina na ye tia wa bo sika ho de be e ba ye de ama ye na angodi difo ama ye de ama di beta e tere se wa hu de se o ya usika ne be de e be ko enyam na me ka e ba bo na e ka ti sa no obetumi aya masika na gina e tere se o ya dia usika sem no be gina sika no e be tena ho nchen magba se be ga ka tere o se sika no e ya sasa e ya hunhu enti o ne ma wo ya sika na ngasa beba wo yi ya dwuma wo se o ba ya no ne nkopon e de atonsu pokusu wanse eba nso enko se wa hunu ya eno emampo na wutu aye ne se bakra ne besa ko wuni ma de na kwan ya sem kase ba ba so fo no bre no to bi asum na me afi kura de osi na me no kura on su bi last week am ba ye no amamfo mo firi mi na afi kura makoba bi ma bre aduma na me ya ene yi mzanza aduma kwa ba na fa so ya wasi ya no mzanza asase na wote so no onu na chiwa de ye de abanti obi kwa ka dem so no kwa on TV da na che se prophet baby abetra bia ya wasase a o ya so ade no asase wo de asase no akade ka no eye honhom fia na sasa ade na asase na mu wote so a mo nto no e tere sasa ade na tai enti ato ya masase sa ba ye dai e be ye okay anya sa emfo erutina Christopher to ade a o mo nto no anti ento na ya na mpempi metitis ye say se bi akoto asase kosi dai se obekọ no obi teso ne no yamba anokra pa wote hefa se eni wa obi nyan tu ankwati na onu fie no na nkenye me ko ye pa ma no otutu po tsena ni fie a wo se so kwanti na oboza kwa ba nyina ye dai asai otuko tsena fie obozo be kokra no ona ba ko no de san pa kwa se nyina se no e pono no otuba fie wona nkenye me nyina ye dai se ye bia sasana da ko be 400 years obi ni ne hire ne manya na tiwo ana udi mi ne ka so kwa bosi budai into ba so de atia
nti Bible ka se mo si nimbia me ma ninti to mayira enti akristo fo nko ana da bia ya ye owo ozo bi kura so bosu man se man ye kan nyina mo kro mpuku abuso fo kura ni but ye de yen fa ne matira eno ne ye hia ene ye yade ene ha bebrebe no ti ya bompa ya na fe dia emfa na da ne yi sa mbo twa yes prophet nipa bre nipa bom twetwede enti obi obeba na so bia wo so amane wo hawo bia no obetumi aboa no oba ya behwe wo hawo no se ya mpa abo ani aba ma se akwantira ni atira wo ni apadi na chiwode na nka atira wo de be kan wo teko ofosu wo na mdi sofo anka mampontin fa do mo munim ne de o munim ya dia matesa no wuyi mutan ejina ho a ba ko pele yampa abo ni nyina akwankyere ne mu ate na ko anka mampontin anka papa bi wo ho efre no ofalo ya obi ani mu ya mi kan mampontin obi ani mu ono no aka wo fa se ba di ne nan o mo se de ne nan ya ni ne nan ne de aso mu twa asema mi kan mampontin obi ani okay ana me ne brede omo ka so mo tinsan so mo de ne kwa mo bibia to na omo ne bieka omo me ntwa na na to no to wonai o de mu ni ne ma no mu yi ne brede me oba ye se obi ana de bre sa papa na ewom ni bi no ana sunsun mu akwande awo no ana wono na ne pro na no so e poison pa mo ana ko pa bre na bi di awuo na se ye ana bi sasa na ani 3 weeks ago ni na ana che se huhum se ye bre no obi na de aya wo no anka papa ana kwana na ne pro ana ko pa papa awuo na se ye nso na me sisa na anu ana okọ esi wo man pontin aya na che se wonni ani huhum tabi na me to sa brabo no ya born was spiritual okay ubewu adada wo dada nti di woni bia hu onimsa wo tu won so bewu anti obi wo ha wo se mishia maami bi mishia papa bi wo se ye de ko gyan bomiti shia maami bi wo se me yade pa so bi kura na ho den na che se wa yade dada nyam pie wo na mani dada enti sa wonam fam ne nke nya dey empie ye e ba pie so ya ne prophet Kofi Boateng o bread ne mania wo fra mu nyina achie no Nyankopɔn na amma no tumi kɛse a ɔde ahwe nyamema sanse sɛ yedi aduaba no ne de haban no ɛsa yade de a ɛwɔ sɛ wo manakoa aniwa na otumi de ɛyesa prophet akwankyerɛ no ɛyɛ nyoma pii obi ankɔ ne de sanse adakora ka sɛ sɛ kasa akwankyerɛ obi ankɔ ne de basa akwankyerɛ won haban mu a obi ankɔ ne de ade bɛboa no ofotu on sɛ mintina sɛ mo asɔre kezen kan ne yanka me kezen ga dia tan zen ko obi amna so da bi se kwa so dia geri nya ba yampa abo ne abi ye yanka bo mpa mo obi am ko fie se am pese me etena se wo ba matombo ase atwem na mapɛ wo ha na ti wade na nka dia ka no amadan se timi aye dai asi nti akwankyere anya ba ko se da kan ka tere wo ya bretu ni no so ya bia na o ma sam wati we e bi kura ni wo so be yayi sa wo yoko mo yes enti tumia edi wesu efie nyine no edi bi edi mfie so anokwasem edi bi edi mfie so nyine enti sa wo no se ka to se kofa enso bra ne fanya ye nyina dia sabe eye dambo eye dambo emfa na je se tumia edi mi fie so enso ye na chiwade dia me de be fa ama me mo na je se pimpim bi ho kura ne mfa ma wo mo enye enti na dance enti mi nsi no enti ya kwato sa ya ha na ye tim na no na de tim ade ntira ebu okoso funu ko no kwa nkata ko no nim copy and paste yes copy you would Saturday entu la kesambu ake ade ba ko da bia nka breaking the altar every year say every year it's happening na aya na kwana koy prophet Boateng na me o say so dwuma so copy and paste you ti di obi aye no so asua no mo ndo ko tena ho afi we efia bon efie pani sa to me na onu tifie wo obi amfa nwumra ne aye 6 months time ye besa aye the following year besa aye the sa to me ne sira kwa aya onu kwa enka no nya kwale ti wade ne no but say eye nipa pempem achiwade
ɛna mɛfa sɛ yɛyɛ akwankyerɛ no ɛyɛ ngo me a metumi a wɔ me fie no ɔkyiri ngo no deɛ ɛbɛtumi ayɛ adwuma sɛ ɔno no deɛ no no ɛmpo de aka no ɔno deɛ ɔno no ɔbɛkɔ akyɛ sɛ nsateɛ nyinaa nyɛ pɛ ba deɛ ho deɛ no ɛnya ngo no a ɔno no deɛ no ɛyɛ adongo no ɛmfa ɔbɛkɔ so abrɛ na aboa wɔ da hɔ na nka apɛ na ku no na wɔkɔ na ɔnyina nku no a ɔyɛ ɔdɛ pɛmmere wɔde bɛgu so ɔbɛwɛn enti wɔno kora sɛ ɛyi no wɔ hɔ sɛ anka tumi no wɔ hɔ na anyɛ wadwene sɛ wosɔde atia no a akoa no bɛyɛ ɔdeɛ batayɛ a na ɔhu wo deɛ bɛyɛ mmɔbɔ ba sɛ wɔtera na sɛ woanya no a afei pɛ na ɔba bɛkyerɛ wo nyansa sɛ woanya mɛdeɛ ne agye yi asa ne teɛ ɛnɛ prophet sunsum mu asɛm nna fam ɔfo so papaapa ɛno sɛ mɛka kyerɛ wo sɛ wopɔ ɔmo a ɔmo dɔɔso wɔ Ghana ha akritofoɔ wopɔ ɔmo ahia ɔmo ba ɔmo bra sɛbesɛbesɛbe nneɛma a ɛne kwan sɛ yɛnyɛ a yɛsɛ yɛsom nyame no yɛto yɛ no ɔmo kɔ ɔmo som bosom no a yɛsɛ yɛnyɛ no ɔmo kra deɛ no ebi nto ɔmo saa ɛna kristofoɔ na yɛ hiafo wopɛ obi a som bosom wopɛ abɔdua kɛta kɔ na afɛte kwan ana ne kwan saa fa ngu so a ba kristo de wopɛ abɔdua sa kwan saa mpa watewa ɔnim sɛ adeɛ no ɔyɛ les ade no bɛku no ɔne kamafoɔ enti yɛyɛ ha no aso yɛ firi tete saa de gu so a yɛbrɛ ɔbɛyɛ adwuma ɛmfa ɔyale a ɛnkɔ nti wode ɛhwɛ Ghana ha da biaa agɛsie funu saa da kristofoɔ asɔre baako afi nipa nukura aburo okay na kyerɛ sɛ prophet Kofi Boateng Nyankopɔn de naba ewie brem ɔbɛboa amanfo pa prophet ɛhefo na ɛsɛ ba hɔ na ɔbɛpɛ mo san sɛ nkɔmɔ na yɛ dedodo ɔmo sɛ sɛ ɔmo ba yɛ ɔmo a because it is kind of nyame Bible sɛ mo ba mo nkyɛn a ɛmfa sa pan nyame ɛmma nyanya gu nya so Nyankopɔn dabi enti ɔmo yɛ adwuma a ɛnyɛ yie bra na ba bia wo yɛ adwuma no yɛnhwɛ wasase na asɛ no miakɔ na tibɔ deɛ nka no adwuma no bɛyɛ yie okay deɛ ɔyaleɛ ɛnyɛ yaleɛ bi na yɛmpa abɔsɛm o wote hɔ na wawu yɛwɔ anka yaleɛ bia ne kwan a yɛfa so ɛsa deɛ ɔyaleɛ no ɔmmra nneɛm bi hwɛm na yɛmpa yadeɛ no tibɔ deɛ nneɛmfa nka no ɛbɛkɔ deɛ ɔpɛ sɛ ɔtu kwan anka ntu kwan akwa nti obi de metu kwan nnɛ no deɛ ɔde brɛ onya ɛsɛ sɛ ɔba ne yɛkyerɛ ɔkwan a ɔbɛfa so ɔtu kwan no a wobɛkɔ ade bɛbɛsi wo yie bɛdi nka ka kyerɛ sɛ sika ɛyɛ sasa nti ɛsɛ ɔyɛ adeɛ a sika sasa no bɛbɛdima bɛyɛ dɛn ɛbɛdi wɔ kyihwɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ wiase a Onyankopɔn ɛbɔ wɔ mo a wɔde sika sɛ ayi ne bi akasa ɛdi wɔ mo ankasa akyi nti ɔno ɔnkɔ baabi abɔne bɛyɛ yie na sɛ neɛ nɔɔso ɔmo nɔɔso dabi badeɛ aka nyinaa no sɛdeɛ Ghanafoɔ si bere dabi dedeɛ aka nyinaa no anka ɛyɛ ho adwuma nti ɛma keka kyerɛ sɛ obi wɔ ha a abu adwuma ketewa bi na wɔyɛ ɛnso saa adwuma ketewa no Nyankopɔn fa so ayɛ dɛn apagya sɛ kɔne nim fam okay ɛno nti ɛwɔ sɛ wohunu fam na wote sunsum nnwuma ase ɛyɛ ɔbra yɔko ɔrɔfo abrabɔ ɛyɛ bɔna papaapa kyerɛ sɛ wadwene kyerɛ sɛ abrabɔ no wobɔ no so na agyina faako sunsum mu na agyina faako ɔrɔfo wotɔn wɔ yɛ ntɔ nnwoma ha wadwene wedi ɔbra yɔko prophet Kofi Boateng wedi wɔde bɛkyɛ yɛ kwa na wɔka kyerɛ yɛ no eti kɔi na adeɛ bi ɛha obiara no ɛyɛ awoɔ na wɔn wɔ a yɛde akyiwadeɛ bɛka awodeɛ no atutu ntokura no a Nyankopɔn ɛde foforɔ ɛbɛba ɛno nti prophet yɛbrɛ no nti no meyɛ de ogyidie sɛ yɛn nkɔmɔ twetwe no ɛnɛ ɛde betumi de aba na wie yɛ san sɛ deɛ nyame ɛde akyɛ wɔ no na so ama foforɔ bi na wɔn afiri wɔn ahohiahia mu yɛmfa wɔ ɛma no ntwedwe 0246 000 994 0246 000 994 yɛmfa kabika ho 0246 000 994 prophet Kofi Boateng ɛma ɛna ɔdɔfo wɔde ato dwa no obiara ni hɔ a biribi ɛnhia no obiara ni hɔ abrabɔ wafa mu tɔɔteɛ obiara ni hɔ abrabɔ ɔko ɛnkɔ so ɛmfa maa no o ɔdɔfo so ɔpɛ sɛ ɔho ha wa ɛno ti ma ka kyerɛ sɛ SOMPA Asem Mpe Nipa no yɛwɔ adifukan ɛwɔ so ɛno ti sɛ woba
ye wo se ye kyerɛw ma wo yɔ no orofo brawate na ewiase mu nsɛm no sɛ enna wo sa prophet no ma se ewiase ehu wiase ehu ne di anika na bobra ani ede adwumade na bobra nkomo tutu so go nyina yi eje se adwumade meska rankeni do ba ka tira se adwumade na meska bi oboa sika ya pere kwa wanya ko sika ewu na mi okay so akini ga ka tira se sasa nkunku a adwumaketu bi a wo ye no okay yane prophet Kofi Boateng na twetwe komo your bra your ko dwumadi no prophet fa na man ka man ba ko na said ye nkomo na si ayede no ayesa ba obi kura atenchen akwagu osigi ya kame mai ba ko mo sa abo fofura wodofo ya let na ye bowe ya ye mobiem na efre odifo wo ha wamanye bia ka kire no obabuwa omo asoso a na se wa wodofo boa ho ate na ewiase na ye kɔ no ya asem foforo prophet media sika da chichidie de me achidie me ba be pe bia fa mane kodi ponko ho na obi oga ka tro se enya sika ko bi obwa obi as wo nya sika na obo ho ban so secret ho ayi tata mo no okay prophet ye mo ba no 0246 000 994 994 0246 000 994 okay aha na ye do obra yo kon no ebesi omo asamo beta se na odofo du ba bia ko ne ko pe wi die kwa wate na eye yade kura prophet se bibia ya chiwade bibia ya kwankyere me kura ofosu ameti e bi kura na me chiwade o betumi dia kame na madroa se ko tomira haba no ai sana ewiase ye kon bibia eye chiwade prophet Kofi Boateng ne etwetwe komo no kwagu ewiase na hokwa o ya ma hwefo ne atiefo nyina akwa babiem eba dia santeman age atum SOMPA Asem Mpe Nipa no a eno da ya tabi asem bi ade to ya apono so se wodifo Samuel wodifo bi wokuma se ha na wo ye na difu sam ye na difu sam ena ye ka na wokote travel and tour a ni city a wode ma brante bi a friend adu Auguste ene kurami na sika wo so ye 33,000 Ghana cedi ana 33,000 Ghana cedi na trese 330 million na omoje se omode efiti process yase na omode no atukwan wo hwe receipt ya damanimi a aka 7,000 Ghana cedi na trese balance ya ono beso so no se bibia wiem dia wodofo se wokoka we ebom dia na trese ebro 1 billion extra so 30 cedi ana 300 right enontino sa receipt we the actual so your destination travel services eno na egusuo na mema honim no de me ka kire wiasema nyina sa travel and tour na yodi for some ne dia na branch bia na ye frɛ no NS wona na ye marketing manager wo SOMPA wona na di sa adwuma no enonti me ni branch o guest ni nyina na di sika no ekoma branch a ye frɛ no wo guest no na ye musa se oti adwuma na so ye adwuma wura na wakoda agigi sika wona de koto na account mu anasa wo adwuma wura no wo ene waketi account bi ode adwuma sika ekogum eno so eya asam sebe pa eno da ya tabida semi ene to ya apro so na de firi mu ba ese wo se producers esi form na wona wodi for Samuel ene brantie Ernest no atwetwe nkombo se de mpempi ye taye no na asemi enye nne akoyese bola suja afei ena apie ana manfo eso atibi orofo travel and tour no ni nyina ne se wantumi amfa nipa na anko ense se odi ni sika ma no na dia na akosi dia na akoba se wodi for some travel and tour wantumi amfa nipa na anko tukwan enye Auguste nko a ono ko na ayi ni ti na me woni pa ba miensam ennan bi ka ho a wo so se dwada wo so beba fie ha yentan wo bi nya nipa ho tanti na wo so aboaje me ya adwuma na we are talking reality ade no wagiri sika wantumi amfa na anko ede be na se o yes odi ni sika ema no no na akoya asem twema me sese no ofosu aboaje ko kan ye krade a wodi for Samuel so be fra ofosu ani na wato se ye de ama no ne krade wo so obebo mitwuo e kira mema central post fo aso ate
say we for someone so be me true na say me see me say me say when timi and from any and di fu dwuma no pa wonyan na che so ni hu e tietietia kokosachi ko fred yen ko ne ko wusa kokosachi okodi for someone no de be ne kosi odi kokosachi mo akwaba ye ja ovu bibia boko de Onyankopon adom oko ye bibia boko ovu so ebia na say obi etie radio na your number ebia na say opese wo frɛ na wo de wasɛm ebebe dan ya Asem Mpe Nipa. Your number is 0509 43 84 0509 43 84 Sansu bi na bit me afre MTN number no 0245 75 94 88 0245 759 488 sa number we na production line wo problem bia obetimi afresh so na bibia na atimi Kadachi wo ko field ene sanse enodi for Samuel ye kan ye woni adwuma wura kofa bai okay ena wa fa pa for ni ebusa say account wa create no omo ye adwuma wura omo na e fa kubu omo account mu ene wo ko na kache se ehia nchire mu yo ofoso say asemba yetu ho na mo ni ekoko yinhwemu na fe nipa no de nipa no bo no kwadu no na fe so yatimi abo awuram ni akwakọ yinhwemu se de esitie na anopa no na me frɛ abrantie bi efe na NS na ono na oye secretary wo ono na oye secretary e wo honom na me ne NS ye kasa na NS bu afu yie de waji obi sika ne bu afu de o kyerɛ nyina ne sɛ asɛm ne ba he no de ekoba ni na sɛ abrantie ya wode na asɛm ebedan ye August na du no ɛna wo ɛna ma asɛm no delay na de koye ne sɛ asɛm no bra abrantie ni sika ne ba ya obetua sika so wopɛ so odi tu kwan no oma try NS no adu no saa maako empremiensa na yepaye musa NS sɛ ebra obetua sika no onfa ne nkonkran ema no nkɔbɔ ne nsa no ana na ɔkɔbɔ ne nsa no so de be ne kokosi ye na ne nkyire mo kyire nya ne sɛ ɔka kyerɛ ne sɛ krata ɔmo ba be start dwumadi no mbɔ krata bi ɔka kyerɛ du ɔmo bɔ krata to so wɔ krata ani mu sɛ sika no ebra ɔde ne tu kwan no so wɔntimi amfa na tu kwan no a ada sika no obetue mu bi because san sɛ ɔmo start process no ɔmo de sika ɛna ɛhyɛ dwumadi na se nti sika no sɛ anwie pɛ ya si ɔno sika na nkasa 333 million no ɛnya de sɛ adu no betumi anya sika no nyina sika no betue bi de ama no ama adu ti ase mo ne sasa ase eti no afi ɔmo akoko di dwuma ne du ba bi na akɔntu no ntimi ama so a adu epɛsɛ wɔn agire sika nyina abra ɛhyɛ ya ɔmo hyɛ ne nya saa na ɛteɛ no fosu ebre kɔ no saa no wɔsɛ ɔmo atwea na nka adu bɛte ase na nka bi a sika no 330 million no ada sɛ ɔde mu half no ma na nase mu kɔta ɛde bɛma no na adu so se ɛnya adeɛ sɛ sika no ɔbɛte once the crab free so nti ɛno na ama asɛm no dila bɛpem saa bere ya asɛm no bɛtɔ w'ani mu a wo no kyerɛ sɛ ɛnka sɛ ka wotu anamɔ na nka bɛbusa na nka saa nhyɛ wɔ no wante aseɛ ɛna ɛma asɛm no ɛno na wopɔbrɛhyɛ yɛ eti no edi kan deɛ ɔka ne nyinaa no sɛ ɔwɔ ogu ɔmani mu ase nti kwan bi aso wɔmɛma mmara diw ne deɛ wɔmɛma mmara diw nti bibusa nti mmara bɛdi mi sɛ sɛn sɛ ɛbrɛ asɛm ne bae na ɛsɛ ka wotu anamɔ ana osoma producers mu ɔmo betu ho anamɔ na nka ɔbɛyɛ hwɛ ɔmo nim sɛ asɛm no yɛaka ho asɛm dadaada a ɔmo nte aseɛ anomfu sɛ no ankwan ne yɛyɛ ho adwuma ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo se du no you know friend sɛ abranteɛ no pɛ so ɔkyerɛ sɛ ɔne adu kɔ nhyehyɛeɛ na nhyehyɛeɛ na ɔmo kɔɔyɛ no ɛnya nsi pɔ ɛnka ase bi a adu kase bi ɔke sɛ fɛ sɛ montimi amfama nkɔ a ebi a montua bi a 15,000 ana montua 17,000 na ebi a momfama me adu ntimi nsi pɔ nti so ɔde asɛm na ba na wa we host na ɛsɛ ka wodi mewiwe mu na ntimi mewiwe mu dia na anim gu ase na wɔde gu ɔmo nti mambu sɛ adu ne sɛ sisi na da wo ma sika sɛn ɛna obetimi de ama adu no na nka agya nka me ba ma bɔ mu ayi ade kyɛ na wɔse daabi ɛno deɛ wontimi nka san sɛ ɔno no adwuma no nyɛ ne deɛ nti gye sɛ ɛnyɛ ne deɛ ɛhwan deɛ wɔse ɛyɛ wɔde sɛ ba ɛyɛ friend sɛ wei odiifoɔ Samuel ne yere
ɛna adwuma no de na oba to ahwan dem na twere wo so ne de odifo someone ne yere ɛna bi adwuma no ti se bibia na so obusa oba na ansa na otekiti si ti me na musan se nsie no koma me hunu sika enke bia obetimi de atua ma adu no wo se de ontimi nsusu dua na so okay sai de a odifo someone edi ba mu ti se metu na mo na me ko odifo someone ho nti me free odifo mo odifo ye se ne me mra na ono so nchire mo ode be man nti me koye no odifo nchire mo wochire nya na se sika na mo ka ho asem no sika no mo abetua ansa amfa nhye ne nsam na adwuma no so mo ka ho asem na adwuma no nya ne dia adwuma no ye ne dia na emom senka bibi sa akra koso ene bia anka bia entesie bia nimu a nkofo so nka wo de nka wudni mo no tinese ka wutuka ana bia nka wo faka na bebu san sesi e no sisi e case ne sei ana se ne yire adwuma obi e ya ono no ns no eda no a bibi sa ekoye no na unim de wo mu ne se odifo ka asem bi wo se adwuma no mu di kan bi e ye no ne yire be complaining say first manager no odi adene ne mu no odi sika odi ye no na ye almost be 7 billion ti 7 billion no odifo no ka ho bi em ye kwache abrante no because sika bi ho no mo bi betua e ma ono fa ono odifo no so nti sika ne be fa ne so na onu be fa ne so de na ya se sika ne be ka ne san de ezwetimi ehwe na nipa kro no wogine sika ma no nti eno e ma asam no kra ko wode sa atasoma so ko to amasisi asam no ba bi e wo no akodi abansem na sata na senka wo mom sata mo bi diska na Abrante Augustine sika na ko mo eno de ofosu ene de ho de man ho de sata no na ye nese na ye manager wo ho eti wo se e chain ansa na nese no eba eti ne nka ono no hunu se de na nka osi ne wote ne relationship wo mo nka no kore na nka yese ka bia ka wutu anamon be na mintuye wo se wo man ho enne na won ka no kore asema ba se bi nim difu pani a otwa ntro saa me de sa na ka kire asema de ama mpanifo bi ama o mo ka kire ne se sabia ku sabia nyaado se ya nhwe yie na wansobo saa issue wan fa mfiri wade ne bu ase kase bebere no eno timi na ma broadcast na ma ya advert de ama mo eno ti no mo de o mo beden aba begu mi so se sa na tie de ofosto aboage se wonim sika kogema afoforo bi dia wedi edam chen ma na wona ade sika koma awo mo eti kogema de breme me ne o mo so ya adwene enya hanko a ovo mi twa no ono ba bia odifo no kan se o se wono her relationship a wono wo no a me ne Abrante we yakọ ne ho sa atama me ne Abrante we kọ ne office ho no na bra so sa ade na che wo kwa akwaji ni sika me ba maka odifo e ma odifo Samuel no ka kire me se ade no de ache wo mo antumi anye eto mo de akoma different company enye na asem me de me kwa no odifo asem okani na no se wono Abrante ye obebetua sika no de ma enes no odifo asese wono onim se wo etuntum ana wo ekokwa a no watwa ntro onim Abrante ye no na Abrante ne kra no se di odifo ho ya oh me asem okan Abrante me na kwa no office wo pen ko de se we me na kwa no office wo pen me de odifo asem wono okan ye ko ya odifo kan na me ba be kan wo ha wo tie se o mo sika no batua na wo sisi de wo kan na so odifo se wo de o ka so betua sika de ama Abrante ya no oboa because adwuma no nya na adwuma akodi ne yire ho wo se adwuma na akodi ne yire ho ne ene so nti se mo penhwebu bia na mo nko ne yire no ho na se adwuma kuo no ogi musika katachie wi ase brebra mama ne so ma Abrante wo de ne nsem no mekura ma chi wo de afa ho ekọ ba bi bebiri na ba bia na Abrante peso okọ na mso wonto mbu mamenye broadcasting karachi ba bia peso okọ posi kere bia kope ejuru ba bi na se behia enyoma bia ebe kan nipa atu fom kura no me mofusu aboage machira me menyi obi asika eni to di for Samuel ne next no ombedi adanse se wo mokro musika wo mojejeje me wo mo ma me ka premier amafo mo wana me boa wo mo enso beduru ba bi na ofoso ne manya amane se nyankopɔ amam kro na medi be se ekumase na enso bitumi ma medi se ekumase abonte so da uko moro market ya wo bi a me boa no ma police fo ba ehwe me ko ka ma asem wo ho sika no company na tua de na aka 5000 es edema wo mo menye kohwini na me ba ekumase enipa mo na etinya me pagya ende de betena konwa we so ye nye mmeresa de odivo ovo de me ka ko se nya enti so se sika no wo na yire ho de a Abrante koda ne bibia mu na yire ne ye nese so tie wo se ns na gi sika no enti tie ns no mo pa ns no mo na mo fo so se enie wo se wo bura ni mo ase mo fa na asem ko magu na ni mo ase wo pon fa ni sika ma no August na du 33000 cedis
Ghana cities, right? No, your destination travel services. Receipt in here. Company na ehwan dia. Eti company yura metua. Okay. Tano no, o say a company ndi o te company ni mom. NSM mudi no no mom de odi for Samuel. Onkoji obi asika. Nti se mo te ya company na ye ono ane dia. Wo se nyane dia. Me waka kyem se ye ne dia. Me dia. Opado anusia bi obe ye ne bedi bia. NS ne kwa won ne na di nkomo kasa. Wo se company ye ne dia na you di for Samuel dia. And then any buase ya ba person you di film. E you di for Samuel company ba bi onko bia no. On fa ho krata mra because company I know say registered. Okay. Bibia can be him. The woman answer say there was said there. Asem ne ba ya na monto na mo ama no. Eti wagu na ni mo se nyame adoma. Kromfo di kan. Na wo kromfo kura ye pe wache. Na di kan e wo post station se ba na ya kan wache. Kromfo awetre. Kromfo ye pe wache. Awetre. Etu di kan post station ba na ya kan wache. Awetre voice. We ye SOMPA Asem Mpe Nipa no. 21st kin ne ke sciatica expert orofo. Sciatica ni nyina ne so sisi e fa srem. Ona akokum na akwakosu na asem orofo ye pe sciatica no na no aduru pa dia 21st kene ka bibiduru so na edi tu sciatica yade no ase laboratory ne scan ni fidi ahodo pi obetumi akọ na wa check umoja odwonso bibia no matu yade na ase no dia ma 15 branches wo Ghana member Kumasi ahwa overseas ho na be woni SOMPA TV SOMPA FM wa abrosa akuru mo obo aso behu wono ho enkransunya ne nkranza techima 21st kene yanko eni kutu ya de ase 0540311311 0540311311 so obeko no true way aye school to me bi wa brabo mu a ya me kan se message o sisi please obi sisi o sisi ni bisa sabon sam kura ne bawu yura hin pi to da bi a kire obi pra ansa no ate asem na ekoso de to me bi a obi mbra na panyin ntini hunu ne ekoso no onso obo yetiti pie no so ma me bana mu mienu mako no ba ku mpira ya wan kan timani na no de be chiri ma me ye de ebim dia ma no muja bana ni achi wa muja bana se hu se kutwa da wa e bisa se wan ni pira akure na feri pira na ko twetwen se me se be nyina se mbanimfo wo fi na da bi akọ mpini ni e be ka se opɛ kasa do a to da bi e pra uni aketoa na ma me mfrem na fi hu se huru bi ni din bi o de ma wo no se beta pra chenye da me ka kire matwefo a wo Kumasi Asante memo mutie ne se ni akwodi edo won ko kura wojo man na wo ko ye na wa ben wo no a woni ma bo pose do ko no a ufiri se ohu ode nche wo bia no wo ko no ko bre no ho ase na dadie bi twa dadie na abraba ye bo ni ase no so obi timbi na wo pictures ni bi wona e nwa asem ba ma mfani ni na nguso muni evidence na mo ka me mpem nkomo sa wo because me ntimi megina ma wo a wo de wa SOMPA FM na wo mu so ye be ma mu aye dua me yetime di ngoma ma na usuro bi because mo treze langard for aba o ma mu picture ye bi re tre metofo bi e ba ho mo di je picture ni na wa kire usuro so be ba ba mo mo ja no na me ade bre me se me nka na munya asase e me nya die no me si de agoka de ama mo ye tie ngofo bi bu mu kwase a bu oni firu a ye wure bi kwa na nyime mu kire ye na fidie da indidia na mode che na me na jinjam ne se masase na ayisi muzuma ma mo ne ma bebre be dia danse ama mo no mode ye no akwa akokonkon ho e na se be mode aba munyedi na mo bi ani no wo fa me kwan e be komu kina na nte sa mo be gumu wo fa ani mo ase na ma sore na moko ete sa evidence ne wo ye nyina so ne mfa nka ne yeka e bi na maboyi e ye metwoni bi na kasa e se wa opesi wo ye be ku ato akone sa metwoni na ne voice no ye fere ne se wo ne hwan mo yi ne bi afirim obi anka na asem eno anza record dem abebo ndi wan ba umiama wan ne sa be ma no asebita flat o di Asante man abe ye ne di asisi e no a ono timi kan do tunfo ade hye se mamu nsi asase ye wura de agya mo so na aba mebo otu aku a sebi ye wura pinso tunfo se tu beti kasa we no ahwe se ono na ade hye ebrama awom no atwi na ni se sa ankwase asem we enkoso wo no ni ye wura oto no yi na ni abra woti Asante onim se ade a wo kiri kura ne se abusua mu mma be ka won ho se obi sisi obi bu yakwase a ompe hwenipe we ye tie mu men mamrantie wo mu na wotu fie wo potoso na obi a wo mfiri sa akuro nim so wo ye ohene kakra kura ne ndi wabo awura wasa asese to na se we go ku bi bo tie mimi fie ni mamma bubusu akura atanta wo betimi do mema sema ba wo se na de mi wu ana de na aba udim fasa de ne mami fie mesesi o sisiri please obi sisi o sisiri bi sasabonsam kura ne bawu abrabo aye bo no e danse bo ada kura nyina ebeko
so dwale ahaban bi no odi hunahuna wa unjira ahaban dwale wo ya kan ni ba enhaban ye dia ada na de onwale bi mfa meje ne ye wo dia na we he obi apagya dade a obo ya ade ye wo dia wo se wo je afiri nsem se ne se ho no obi mfira busiam o mfiri kuronim no abetena se ye kire mu kura wo yi ne ho afiri mu kura se me de me te se obi aton ade ama obi na nya ne kwan so no a eno na ya na mafrɛ na ma kyerɛ se na we nkɔ kwasia ye wura ahene no odi bi ye wura ahene no no wodi no odi bi wunim nkɔfo bi ahene mu dura omduru manhia via no maka ɔma no atum a mo de pɔne ketewa bi mamu a abraba a mo pɛ bia na mo de bɔ na ne awo kan ye no kore na ne omo kan ye no kora ena de ewura sa ase da ba bi a wo na ye nyansi hene no wo akoda ndam a wo je ne obi nya nim ne obi nye ana na munya ska kakra mu ye dwesa mu na ya na nyame de hia atoto mo kra so no mo firi ne ni pe firi bi wo wanya mema mere ya me kan we mu ni hufuo no me nu nya so na matwo ni ba me mu biem ena ma me mu agrada wo kuro ma biem me nu nya so na wa amana ma matwo ni ba uni ahode na me de matwofo ne me ka chem da bi ama mu ntie ebi na stroke acheche mu gudem no wa bo afadi asempa ma wo kuro fadi asempa ma amanfo ufiefo na fadi asempa ma enkodwu obi 2 million 5 million ne nkosisi nkofo na nfra wo so ye be ma wo ye o mema sa wa santime ma akire nim guase na beto ye nim nkofo bi wo mo ye sa de ne ebi awu adada mu nyina nti wo ye de na akowunu na abede wa we afuo mu no na de na abenya be ma ni monyamfo awo odene ugowunu na ma me abede wa we ya ne ho po na wo kire ni ade se mi kura tuo jam ma me abede wa we na wo benyini mpo aje ana ofisa ka mo ye kwase ya ana nsu a wo tra ya nsa na wo kɔ no breja hodo a wutwa ya nsa na wo kɔ no wo wo ga so mo amu na omdete wo sa abro bi ntina kurom nya mfa kuro nche ne nsa no onhwe so ana meduru mpempenso so ya abrante wanya sika wo ton nsase adi enu ntu afa metwofo na musumu ni tirenti mo atena ka mo atena moto atra breja hodo akɔka abro wa ti go afiri mura mu se o mra fie wo ye ma nso so otra nsuo na kɔye no mo ana eni mo ye o mu ndia nanka nsuo ne yetwa kwa asase ne so na mutimi twa ba ta krom won nsuo nyane ase wo mu hu ya fa bedi mikrom bedi akona ya ade ikokotie nsuo be bodu ya bia ma won hwa be nsuo no be dan no ne wo moto so ka awe wa hwa ade be pini wo ya ti kro bi ma se obi anya tumi a wosisi obi ukoto se mampani ya ade ezezi a won so betre won aka bi so ameboaye wono oye ho president ne yamfonzo a muso wa ameboaye muso nya position gitu bia disisi metro ni opagya dade ntimi ni asem no koda mani nua wosisi no ohina ye man ba bi so wontena wosisi ne manfo oba abere wa wo fie wo bu nkofo kwasea ndi je se hwan ne mfa de nhye ne nsa no weso yie no ukura din wo se edu ni odi kan ye nim ni oba ye wo se edu otoso mienu a na kiri se edu bia ni obi mi asante hene ye nim ni awo ye modi di hene motia yetimi nya ye wura kasa twitwire ko firikwa mu bia timi nya asante hene kasa twitwire mu montuma mu za ahemfo enyina enkwan enkasa kasa de ne akokodo kasa mu mfa sa ametofo na mo wo no nkomatamfo so se mu nkokone ya nche se ye wura wodom se nyansa sam de mu nye chi jimi ye tonwa di nya de ane ye fa enu gwa na mo pe ade anya ne de ane wo fa de wo ho anwoden ewo nipa se nkoko nipa no ma ba bi tena na wanyansa ase ton de no obi di na tema mutimi tena de we ha em ye no a ma ni monyam ekura ye wura na ye ayera wa santima mu ne mo ye oke mo nko se papa na am ye bibi di ndi ye sori akon ama no kuroma de nya su obi hina yansa ase ton so bete pa se bibi ko so kase wa santima mu ni aga se wo hina so masi na asori se wo kokko de na ma ye wura na nke emfre ne manhia fie kura mo na bazo se ah me nana mate se de bi ye de ma we wakon a kokko de na ma ni monyam be ka santima ye ma wo dudu a wo hina bi aye bibi abo ani kuru mbuda e wo kuroma mo hina bi anya bi da nanso emu nkofo nkwase aye ma dodo anya mobo se de na obi aho aye dene zo ohene na ode nkawa gugu ne nsa wa bo ne ntumam endo ba me ehunu zo ye ohina wo fie ye nyina me na nanom anim na nyam ye ni fira de up to na me krom go so proto de ma me ohene na de che me wose me na no wakokodene wa ma go so anim abanyam difa ne bosesen wo so ne da ohene ne ya wo ye nie wo de ona nanom de yakura na wo ton na wo tire ni ayo na na de no woton ye be hunu bie no ka akora bobra ketu bia na na timi to nzafro ma husu ani da ho personal mienu bra na mi ntu asase so nsama na boss se pe ba bi da na man kan tete no nkora no bobra
tubo sa akra ketu ano wona kura asedan bi ni wosi bibi asiso mu de na de e ko 1 billion ne 4 billion ndi wo pebi afam brandi no wonim se obi kura abobra wo kuro nim na mo tena se adi hene wa asante fie na mo ye do betra TV so wo hene anka asam to ye ne a ye ba wo na ase na woni obi na go atie de yi atoye na obi anya asomdie na na de na nteza na mom tuma na ba report no e wo radio station no atena se ntimi so obo asami na adura nim guase e bre ne ye wura ate na otumfo wo ye nyame wo obi a ne dimina ni dibre ni position na ho brase na ode ade na me na me manje ma pa panfu bi azum da bi agumani ma se ma mo pepa bi afam ye hunu ne ye gozo de ene nim guase asa amoti asantema mu a maton adi obi dia maje me mfa ma no enye ne dia ne ye wa hemfu bi so wokuro mu a o mo na ben ye wura na ode hie no ma san lai na o ma ba ho na ode adane akwantu obeye saa ni ye pira ne de hie mfa ne ho enye na sem because ono ne ko kan ye wura beti ongo kan ye wura ate no watwi na ni azo ate aso wonte aso support ne ye koso aso won support no ama na de hie na won twetwede saa eduru mojagu a fe de no mbia kwato ye wura nim etu ogina na anyina pe na mo de abodina keka ni tia ba beka ni dini ma de ne ye kakraka na fe de head adane akoma no se no ya na mo peni ye o se ya na nanim guase na mo yoyo ebeba mo am nkurobom sigaja be kasa mako muzuba mpone no mudi TV as na mo mpese ni munyam beba gofo akoko de na jinsase ato a ye wi anim se enti no odi asantemani mpese o ye mistake bia asantemani no mudi ye moto na mo je hu sigadie eno ana hia mo ngozo tina munyinyina munaze edufudufu zedufoje adum bone ye wo mutirimu ntino ubo se bi wa asumdie bi ni asumdie wona adwene papa be koso nya asumdie mo am simbezi sinipa de ye sama amoma ye nananom omo medika konflam wan wasamado na munko nkotonza asini ho koditwa plot cheche obi asem kodini ho se hoyo station kono akwa yesa ho na minim sa sante yene se pi kura to fom wote dina na aso eda fom no a ema bibi ato asantema mu a wote no enumire minim pote pa se asante yene ne se kura hemene minim so obepre no ndehie na bedi se na asem se ekoso no amwani amra edi anim guase ba minim se ewura bete ne no watine se okura di wo se tutuli pepepe ne no wanva anya de pa e so bu ha wo asantema mu wo se tutu obi asem goduru anim anu anya asumdie wo se tutu ntokwa ba no wadun gya no se adi ni bi da so na ade o de be so gya no a ugoduru anim ho a udi no watra se ho ade gronji anya se adi no ni ade gronji adi di ni bobra na ade bo no ugoduru anim anu watra se ohunu mere wafo ya no agina na nim akyere se wo man anga fo pamo mere wai no ahwe ni otumfo de be ye ho no ahwe ade o de be ye ho okay papa no ye mere ntie de ya no zin munye de ne se mema na mu bebere manyini ye de ya mu bewu be dua bi wa wudi aye de ya bewu gina za be ma na fe koko de na ko wanim de na munyina amototo ma din aban mu musa ma se bi do ame anoma mu nim ye wom mu atrante na obi wom ka afuma ba jizase Etna ya se sa ade ene se abraye bibire mu fo twedi ampo kwan ofa so di jaye se ye nsom no ye haban ne ye nananom kwan so ya diade na we ye ma ne tena ogura eye ne wode ye kire mu abra mpa info mani afie misi obi sisi asisi bi na dan se bo awande ye do beto adakam wo beko ntini se okun ade pa ho na nananom bedi de na wo kokora nananom e won ka ya afi bia no wo mbedi afinjana amafia ye fa ya kono aka se ye na bi na be ye de maye memo onipa bi nsisiw na metofo ndo mo nya saa na de mo mfuru kan trabe je wa santima mu nya no mo mo saa bra no a na nyame ne nananom hwe o mo yawo